enye say adwuma no nti onja and according to Sunday like sha asie no mia makuma mensa owet meeting dodo na friend Ernestina ono makuma na mene ni ye free pa because na mene so ye makuma nti na me penase no no so pemasem nti edidi ma na connection bi ebe pie ye say UK connection nti na makuma mensa no a friend Ernestina no ono na damfo ena enam no so a me ye dey me di hu ye sa connection enti me imagine say because near mama ya din kakra ma bi enti me pese connection pese me ko because o mo say ma kan hu bi me ka che enti me ni be ma because ni nyina no ya aware say bibisa nti ye na connection mine no because that time no na be ma ne phone ase enti me phone so na message bi aye dey eba e ma ono be ma ni hu say your friend say makuma amensa no kra no bibi wo hokra agisa memenya because of say ono so na ne phone ase nti na memenya message before answer na me maka chirom nti connection mine ne frame say me see manage ho na sembe say me kwa kwantu ni bidia agisa me ba akra nti ase ni ba no no ekoye emergency nti mia makuma na damfo no because na me ne di nkomo nti day na e wo say me kono because mine ne frame and your friend say we ho nti e wasa nka me friend no me friend makuma na damfo ni say me pesa me kwa akra because connection Akoma FM 87.9 I'll brass in the Akoma bra Nyansa ne no kre ebe ma do at my yente It has an answer by yente I'll brass in the Akoma bra Nyansa ne no kre ebe ma do at my yente Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo ni ebe ma do yente Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo darling ni ebe ma do yente Akoma FM 87.9 Kumasi. Yaba makwa ba de ba kuma 87.9 FM ene eye fiada ene ye boja ye match bosume ni de twa to kra ene ye 31st match akoma mu nsem dwumadie ene efiada makoma ni mabedwafo yatranse na yede ebremo sadi etie no a pepepe enu nti ene bomodi ansa wo beka ye ho ewa akoma 87.9 FM na wahwe bi nso ewo Rabi 1 TV ena Osei Chrome TV bomodi ana ehwe bi ewo ho Rabi 1 TV Akoma FM 87.9 Kumasi na ehwe wo ho se wunya onua TV a omo ye onua Ghana deba yenim se omo befa ana wonu mutimi mfenti nei se wutie yen na wo hwe ne TV so dia no abomode ase wo behwe no Rabi 1 TV ana se Osei Chrome TV Rabi 1 TV ana Osei Chrome TV na wonso anya bi ahwe Facebook ya Akoma 87.9 na YouTube Akoma 879 Akoma 879 na YouTube no obo subscribe and page no na when me a notification bell no so breast you get notified na wa share ma for front so enya link no Facebook on so we be like and page no wa follow yen o like na won so wa bo modern say we be share e de amaye ene awie na bibia atumi aye kama enu nti bo modern na e ka ye ho Nikki Pizza Fan Club UK Mami Nikita ena fe yenua bema Pizzaro mu ene omodi atoso monko so a na monhye emfa emaye sanso ena makoma mu nsem Fan Club nso monhye maye president ena fe Mickey Darling no maka monhye maye fans of Akoma mu nsem monhye Maa Akos Great Family Charity Group Foundation also no ma share dia maye Akoma Golden Ladies Amsterdam ena yebutio ma Joyce ena na pamfo so Akoma Golden Ladies mo Amsterdam mo pese mo de mo hye Akoma Golden Ladies mo no na mo mama hunu me numbers no ena egu YouTube and also Facebook TikTok egu ho nti so pese wo join ya na wa ma ye hunu na ya add up esanso na country bi a wo so bi an nei o pese wote
Akoma mu Nsem fan club no nso ani obema yaso ate na yede ho komo na afa ye hu sede ye besi atoto enema afa ye da mu nyina ase papa yenko na enefia da yi adaje ni ho ye mo ne tawo ye ne nua baby enkodi enkomo na ye hu ne hawo wiei wono so ede ebaye Trudy emo ha wiei na ma we didn't the Trudy dey Blay wo fi na baye atonsu boklo okay awiei so awiei de boko mini be me bi try fen Louis Ade 2007 no ye adwuma obom place mini ni tena ya eliwu ye ba panyi ma ye bobre ya ti emu achi ni move kotena ahinsan ti kotena ahinsan ya be say 4 to 5 years ti achi na ifira ne high Akoma FM 87.9 that time na be man adwuma no bomb place ho na say ti mimi ye say nyeka o mi move nko efio ba na me mpeni sa ti achi mi ye say me be pamoa e wo me madam ho no ba me madam ho no mo ye say so mo diska no my kran ye ko han dan a echi ni yes ne so kran ifiro na be sa high ti e metina ne ho ti mi ne be ma no kwa adwunkrom e mo ye say obeba ti mi de mi move ja be ma me ne nkwara ni nyina mi move ja no e ma echi obai ti echi obai na 2017 November ani ye de call me ma me fie ho sa 2017 na December 87.9 ani ye de ware o de ye me ho ade na ne yeti hwa e wo me ma de fie ho ti yeti what wa na ja ye ko ba na ye bibia kama emu wa 2021 na ma me di move ko US so di move ko US no na still na be man me ne wo ho me ne wo wa ti 2022 August ana be man so e di move free me fie ho adaya oso ontimi ware oma me muaye a ye ni mpanyufo ni hia oma me muaye papa bia se bi kura kama ko ba adwaman bia na se maye boni bia oma explanation bia na be man di move ye no de koye odi akɔhye asafo hono so okoye no so ye ko hokɔka asɛm na still be man no emaye me muaye papa bia tininu aba ko ye ne kɔka asɛm ye fɛ ne malusi maame no so gigina mu sɛ o ma be man ne mafie ho bi ti akire ya na mmada e frɛ maame no ne maame ne kasa ya kan fom so a be man ne ti fie a wa ye nyina na o so ye obehwa ma be man na be ye na sɛdeɛ ti o mu na mde kɔto abusuafo anim na abusuafo no e ka kyem so on beba fie abeka asɛm no ti mante ho asɛm bia na ne maame obegye aware edi film no ye kɔye ye bai since ye kɔye ye bai February menti ho hwe anam se dabi matsa so ache ese me de ba me so mutai mu pa ana de me yakra ne se since o move ko asori ho no asofofo a e be hia ware no so no o ma gye be ma no ene ne ti asori ho mama ne dan a o ti asori ho nyina o mafie kura be ma ne mafie me hwe nkwara no o mafie me ye me hwe afi kwa do ka che me se me ma me ba ana o be ba back meme so no o ma me ko hene because ma me ko US ma me aka bi akwa ba bia o me ma me ko US be ma se me ma me fi US ba ana o be ba back me so pass me na me yes ade we ya eja nkwala no egu be me so kotena ba bi be 7 to 8 years na me ba se me ba back abeware a even Maa Akos be man kran ko nyi me back crash o be ware me even kran me ba no aware so se me ma me be ba 2028 no be ba dia Maa Akos and the mintim train. Because 2028 in Kran, almost 7 years asem na making. Almost 7 years asem na making. Nenye wiem pamcho masamono. Okay. Enti yenhwe woni be manit na efie san ansana. Akoma FM 87.9 Kumasi. Minute na be say 13 years. Oh. Minute na 13 years. Yeah. Because minute now 5. Me ba panyi kwa 15 years. Oh, nti oye ho ade no na ma wo 5. Oye me ho ade na ma wo me last born. To so 5 no de ye me ho ade. Sa wo bia ka ho bia. There be 5 na. 5 no. Pachan. Okay, before all me ye wo ho ade no na mo twempena no. Adwuma be na wo ye. Be na me trade. Oh, now you teach. Oh, okay. What does trade? Me that's trade. Oh, ever hefa. Me we Paradise International School. Paradise International School. Okay, what trade na no Akoma no FM 87.9 Kumasi. Bumpers.
na asetena no na ete sense abrɛ no ana onya enye wo ho ade ne sɛ na assistance tie oh satama no onya me ho ade de Maa Akos na asetena ne ye na asetena ne ye kama na ntokwa bia ne ye ntem na asetena ne ye kama ba ye na sɛ de sɛ bɛma no ye bibia all right obo na kɔ homa bibia all right na ye move ko ansan kra ye kɔtena hɔ no ye bibia all right but the moment I move ba me ma me fie hɔ no awo ye me ho ade wie na kire bibia bɛ sesan okay nti ye hwɛ bia sɛ bɛma no woni no movie aba wo ma me fie nti no wususu sɛ bɛma ne nsa aba bɛhyɛ wonum nti treatment bi a wo pɛ na wodi be treat no sɛ na tie wo ma me fie hɔ me ba to ye move ko me ma me fie hɔ no me ma me bɛ fa ne sɛ eye ne ba prekopɛ cause hɔ no na ye ha no na me ma me so ha no na bibia me ma me ye ma no even emwa me nuanom wa broche nyina ye de bo abema no me sister penye ma no ye mienu Mr. Penny go US or she put near my free US by Beman yes or beton pabwa after table press every man say and I shift back me mammy feel no way me wadian Satana me Maa Akos Minister she put near my fabric by so be jem beton pabwa be business and mammy or baby see a cry me ton 16.5 million Eddie ma beme Abrami Kramani Capre Bakra Emma also the autoyan ye almost 29 million Emma, me braba Akos says hadia or begis kana ko to said be ya dia kana mu be ba be so na to wati mi dia ye wadwuma no tie de boa no kra ye boa no pa even kra ye saka se onko driving school no mu ntoka fama no no fanya adwuma because wa betena ye nchen no ye ni empese ade ne be ye boboy bia na nam so me mpele sa timma me beji ne so Emma me bra mu nyina obi agi ni tum kama Emma esi a me kase kra no me braba ko wo Norway ni yire enua ye manager e wo agogo shoe factory ya adwuma bi o ma bi o mo ye say o mo pe manager e ma mo ye say nka onko hye ho kra onko hye ho na onfanya adwuma no fa hwe nkwala no so be ma na anko so no ye onye no ti dem free because ne o flat mo ye hye flat mo me ne no ye hye flat mo na nkwala no bia wo ne dan panyi ne wo ne dan ana me so ne be ma ne ti baako tina ye ne keto ane na neda but two na kan rooms two na kan de na nkola no bia woni dan na ma me so woni dan na me papa so woni flat yes a flat na ne team na boys quarters bi nso wo akire sai boys quarters nje na omo di ama han tina me ne be ma no kwana na ye share flat team ha na hwe ha no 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 ni di obi emu na ni debi adwuma kra ba fie okra na me ma me handle man no ye no ma say tua ne ka because of some of the mabontin sunia onu baba beji de fie ni ye no mu tia ne ka e beboa ti adwuma bi e beba ho bia painting o dia yo no nim ni nyina aye nti no mo de ma no aha ti me ma me move ko US na kakre ya na be ma no de fa na ho adwe na already nso ye kotena fie on ye ware wie ye no be ma no ko kroma anajo 1 2 3 no be fie obeba no bi hada obeba nso a wa do wo ye hwan ye no obe bopu no anyane o na wo wasole akobie no na me ka chense sa ne ma ne de mempe because ne wiase aye hu wo pon adwuma wo ti krom wo ye den e ma eto so ama me ma me na sole kobie no sa be na adwuma be na no ye no krom wo sa be no mpaboa na adwuma na ba wo ye wo sister mpaboa na she ko ba ye sa no wa ba o ye no krom no da so she krom ma ne ba na jo 3 no wa ba obeba na nkola ni nyina de dan kora no kura hu so mpapa ba ahomache fo no asole adwale no kɔ ankora no so be sɔre kɔ mu ho papa ɔnu nkola ni nkomo nya bibia nti ma me kra ye se ye ni pantena sa because anadwo a wo ba no wo baba se di me ma me pani mada wo benya ne me ma bio tie ye ya ma afele no obi anka na asɛm bio tie kire ya me ma me kɔ US ya na osa da ne kɔ me papa so afele me papa da ho anadwo a tire no abenya ne papa yi na papa ya konya abibie na papa ne ka se onu de sansam fo ne de wonpe because wo no wase wo so no netie wo ba fia na dwo wo ba me ma papa panyi mada no abenya ne me e koso ama ye ne tena ase ebisa nso onka de ha no e wo fia ha nkire ye satam na ye eastem ana me fada ye se saade a so mpeso be ware bim de ne ko fre obusuafo na ombeji aware ne mla omo bisa no se die nti no kɔ adwuma o mantam ya de ade no so mpeso be ware bim 87.9 Kumasi wa bra boni bi ansi ye obi anti no obi anka no obi emu na nimtia
ti wa frem fada yes sa de onko fa na busuafo no beja aware ne bra enti ahwe na nima o mumma ti de bi na me frem ase no ana o ka cha me so no kura na be ma ne me bo na mane bi ankyere no so mu hia ye hia wo na me papa ne ma me ne kasae no kan de asi nyina de o mu de hye ne ti ha wo ye nyina asa kura na ma me no o ba be free so enti animu na be ma na dwen bunfo afedi o hu ba bi on famfa ana ohwe a de we o si tuba o dan le di ofio no ya kan ye too much enti o hu no ne no de move kono. Oh, okay. Na yensha ebra na o starting pabo adwuma ya wokọ a wo mantem ene adeade wokọ ba na oni wuhia nam samra mi hia no no ma o mantem obeba na me no mada ana so obeba kra na me mada wo ne dem ho ni ye bompae ha onyamre mame onyamre mankwala no tinna nakura mo nabi asawarefo abi tama mi hia no na nka Maa Akos obeba me nchen no ono wo hye krom anadwo no waba aha ana tamta me friend say na dada wache unya mafie no atanso no dame no ti dame ase no oto dame ase no wahene fa asafo abrawo be ma warefo yiri hia no no ti dame ase obeto saa oba late so na wo ka obonsa Maa Akos aye ntokwa onimusanom David onim sanom woni ne tena ye no mape onim mape ene mape de onim bi sai ene obi oni bi kura wo ewo wo wachi ewo me machi ono o ma wo before be hia wo anase o hia wo wie ye oh me tama na oni me wo ho no no on gebia wo no on gebia wo ende minim on gebia e kura wo woni ne tena ye no me ne tena ye ne de no on obi awo kura o sa kura no wo 99 Richard Bema me say ebra wo start yesa woni ne twempra na asa mo wade no ma wade ni mu no wo sign ne ba foforo akwa wo akire ende onu bia na wo so ye masem no ene no ye masem me fie onya no ebiba no mfa ma ne ma ho ono omo ye course e wo me fie ho ma na de ekumi kura ne sebi wuri na ye bibi kura wie no no na asa frɛ wo me yonko ba no o se ka me ho asem o ka ne sen e kire wo ba no like say on kwa frɛ oba no ni didi nkomo no na bi oba ka se oye wo ha wo sian me ye kura de say no ti o timi tema so e wo mpoma na chi na me ti sen wo so ne yere te sen wo se ne yere kura no ne na otimi ka bibi sa kire oba wa bra wo ne na da wie no kura no wa ne ho asepe no a wasɔre no na eno no wade call no kokko gina hene fa wade na sa hene fa edem ho a se mimi pia mimi wo ho na ono onya kwa mimi wo ha wo mpeke by the moment I mimi pia freedom ho no na wa peke call no enti akoso ama last time bi onya call ama me back to the last born 7 years oba ene de call ni brem oba no mama dada phone ni flow na gie na mso jon konfa nkoto ho te ho na me bra ba kwa besra me no se ne agine bia ya adwuma sem ti me gi ya me receive call na yo ba ana mbusa sem pacho ho hwan a wa mo ndi no anso so hwehwe wura ana mso pacho ne yiri ni yo no wapie ana o se ne mso me mpana no me so me mpana no otumi ka kire wo ba ne se sa o papa mpana ne no o ka kire me se ne me so kwaje phone no me ba ne de phone bre me na wo ka kire ne se wo ku your friends Louis Ade yire ni mi o ana no so se de ana no so se ne mpana wo ba ko wa kokodro ono so ne mpana ana me busa nse na hwan ni na asa voice no so asa mehu se sa voice ma tipen timi na we dey asa adwa voice ma ti da because there one is only give me date ema echi kro ye nsem bebi kra ma omujai kra ma ye de ya wale ntimi nim se hwi ni ho ti na se voice ni ye misali minim ni pa no ti echi na asa adwo ni was ai na se wo minim wo na se wo nim se be ma na wale me a wo ne ma wo ma 5 no ti ai na se minim wa me so so wo ho no so wa be fa me ntimi de akwa de mjai chi di man kan wasem bia biem kopim mre ya be ma no e move ko be ma ne ba wo bisa no ho asem be ma ne ba ya me bisa no ho asem wo so nde hwinim ena edin so anu waye edin so anu de aye nipa no number 1 eye figures because oba edin de ontimi mfa be ma edin koye oba edin e ma ni nye yesa entada ne nyame na ma oba no me ba ne de call no e bre me
Ese wo ye ka say oba na ye fe na dwoa no. Ese wa store ni figures. Wa store ni figures. Ana ono so oni me wo ho oni me ti dem na call back. Akoma FM 87.9 Kumasi. Onfa. This me pie fi ho. Okay. Enti mu tu free baby na mo wo ebetna mo mother fie wo ni nyina ne say suban ne still na odan na di. No odan na di ba na odan na di ma me hu. Me na me hu. Ena wo so na wo money dede ma wo ma me no papa mo nte de ekoso. Ana na me madam so aye Kristo ni to de bibia na wa che na tena no the Bible no. Sem na ma na. Wo ma me pa. Ma me pa. O to ne ma so sen. Me pa cho me na me to so 4. Mo ye dodo sen. 5. Emu say na wo outside. Pacho 2. Emu 2 na wo outside. Oh, okay. Akoma Akoma 87.9 FM. Bema no ye bema wo pema bro. Se bia ma show ma ye wo say ni. Oh, ne last bi. Obo mi wa insan. Sage kuro ya do ya. Obo mi wa insan ma assembly ko ye Nsem bebi kwa ma mi school ra kwa skwa. Satam na onye mi ho ade. E ma me brad ba kokora ka chi se enyin ka me sisa me de ma kra mra. Ana fio fo na e kan ya se nkola wu ma sata na me mani susa na me mani susa entende me ye ya mo mu ya sam ni ba fi ba sen zan de on sa enkan wo ebiemo nti ye hwe ebra be ma no efifie na osese what ya sorry fie me ba try ni nua ye sofo ye friend odubofo e wo hene fa e wo asafo ti mo de asam na kwoto sofo odubofo anim se sei ena ni nua be ma Louis Ade aye sofo odubofo nkra de on ti asore ho no ono be ya asore no ho ba on ti ho Louis no say wakwa ye sofo wo ho bia na ono oye adwuma wa asore ho as wo ka wekese na wa asore ho mo ye adwuma wa asore ho ya asore na no ni me no ko say mi na ye wari wie no ye say obi abeko na asore because o ma asore no mo nsha sentem ana na nkura no so kan ho ntin no mo sha say 11 no mo kon 5 87.9 so 5 no ba ta mi ntim ko tena ho sa ti ye say obi anko na asore mi ko CAC na no so call Power of God Ministry no mo sha say 11 no mo kon 5 11 12 1 2 3 4 5 so for no edubofo no e opon so a o sa tenam ye cancel to on sole ya obi an kofi sa oh okay enti ninua sofo na nkasa de mu hu no ene ni nkomo se sei na ena ninua se wono so ni se ninua edubofo ni se Louis aware woni so aware wo manya ene wa ma ne baabi wa sorry ho mission house no ote ho sie ya nya woni ne yire ne ma 87.9 ene won to me so ma mo so mo me bi sa say ninua be ma no abeje dan ya sorry ho a wote e de na asie sa ana asofofo nso omu shaware nso omu nyina nso asoro omu nso ntimi bisa be ma ne say die ntina do betana ha obi am sa no be ma ne ntimi my reasons bia no otu free ho is me pacho betu ya friend no amame wo free fie ho call ye no kwatra sa mission house no enya abosomi na fie sen afimu ani August this year na 1 year o ta be fie makoma oh since that of free fie no o be fie 2022 no ye be ko December ana obae ene wa ma me ho akopim December ye be 2023 no obae odi nkola ni brunya ne ma ni o musika bae since then be ma ne ma me ho me hu ni bi enti me o movie call da ben o movie call 2022 ameka se ma me call 2021 ye 2022 no August August 2022 ena wo free fee ho call enti okọ August 2022 no afi na ebe kwafe aha wa ba ho ba akopẹ since ye wura 2020 ye be wura 2023 December ana odi nkwala ne nema ne omusika bae since then o ma me obae wono dai David ono odi nkwala ne sika ne omu nema ma omu na no adana o sa ekoye wantena sekura enti e kwa fi wukru no na da David ise me ne ba no 7 years girl ne da me demo na mo te hene sesi ya ba cho ye me wo atonsu bukru last atonsu ni asafo ba cha atonsu ene asafo wo ba ho ba akopẹ o ma ho bi ena eya wo ma mo ma no so kwhwehwe no e wo asafo ho last time bi panyin no ene ketwa doto so 4 omukọ ho omuka so mko hwe papa ile me ma omukọ panyin do 87.9 Kumasi okọ ho omuko hu papa
ɛne ɔm papa di nkɔmmɔ a na mi sa akora no ɔne ne papa ni nkɔmmɔ asɛm a ɔso obusa ne papa nsɛ nti da ha na wote no ɛboa wo ho tɔ sɛnsɛ na ne yɛte no ti akora no so ba wɔbɛka kyerɛ me sɛ ma bɛbɛyɛ papa te ne nye save because obi a wote ha ho tɔ deɛ yɛyɛ ha kora deɛ ho tɔ kora kyɛn sɛ na wote asɔre hɔ nti ara no na akora no ba wɔn bɛka kyerɛ me ɔfrɛ wo ɔmfrɛ me kora mbusa me sɛ nkɔla no te sɛ ɔnde so frɛ no me frɛ no kora ebi wa me frɛ na ɔmfa ojede ebi wa me frɛ na ɔmfa nti toma a menya no na me na ka sɛ mabusa nsɛ ne nkora ne sika ne ɔno so ɔyɛ awɛ sɛ kɔla no ɛkɔ school na waka sɛ wo pɛ sɛ wo kɔsra no a ebi a ɔno me pɛ sɛ me ba bɛsra wo a ɔsɛ bi a dabi anaasɛ ane only on pɛ sɛ me ba hɔ kora waka sɛ o ba mo sɛ me ma na ana le ma ni nua no kɔ ne kɔ ka asɛm ma me lucy no ɔmpɛ sɛ me ba sɔrɔ hɔ kora adan ɔmo bɛrima no ne otie ne na na ebusua mpene so ana na ebusua pere so na ebusua na ne maame mu nyinaa gye mi tum prɛkopɛ ana maame no so no ɔne me tena ɔdɔ ne aso Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti yɛ dɛn yɛgu so yɛfrɛ Louis Adai na yɛne no di nkɔmmɔ yɛdi nka frɛ no na ne phone no ɛwɔ off saa berɛ yɛgu so a yɛfrɛ no because asɛm no ɛyɛ yɛ dɛ dodo sɛ wo ne ɔbaa wadeɛ biribi ɛkɔ so kamakama na mo nkoa makɔnya mo flat wɔ maame fie mu biribi ato kyema ne sister kora na de mpaboa frɛ brokyira baa ma wayi bi a wotɔn biribi ayɛ kama enti ɛyɛ dɛn ɛna prɛko pɛ bɛrima yi bɛtumi apake ne nneɛma afiri hɔ akɔtena baabi wabra ɔntumi ɛmma reasons nti a wɔde firi fie hɔ sɛ meyera yɛ me sei maasea yɛ me sei na ɛkɔ so wɔ fie hɔ na prɛko pɛ watuo ɛgya ne yere ɛne ne mma wɔ hɔ a ɛnti aseɛ ni asɛm ne mu asɛm a Trudy ɛka no ɛyɛ me da dodo ɛno nti agye sɛ yɛnya bɛrima no ɛma ne ka hawo a yɛde ne fa mu fie hɔ hawo a wɔbɛyi de ne fa mu fie hɔ ɛsiane sɛ ne nsa kɔhyɛ wɔn manum ɛno nti ɛna wɔde sesa ne nneɛma ɛfiri hɔ but nkɔdaa ne sika ne deɛ sɛ wɔmma a mobile money ɛdɔso ɛyɛ a wɔyɛ bi gu phone so ma wiyi de ma wɔn ma na beba so nkɔdaa ne sika ne deɛ ba batenso ɔmo sɛ no wɔde ba a week bi a 1.2 so Maa Akos kwala 4 say 4 na wo me nkyɛn baako wɔ ne hɔ ɔbaa panyin no me bra a odi machi a wɔne ne yɛrɔma bɛte no ɔmo na ɛhwɛ me ba ne sisi okay 1.2 no de ma ɔmo week bi a 1.2 na Maa Akos 1.2 no bi sa sɛ 1.2 no ɛno abi na nkura de kɔ school ɛno abi na me so me free school ba me de bɛyɛ aduane ama ɔmo 1.2 no Maa Akos ɛmfa ɔmo ntwa weekend po ɛmfa nkura no ntwa weekend po ana aso mo so ɛmfa ɔmo ntwa weekend po ana me gye nta be ma me hu ni sɛ de onta ɔyɛ saa ne sɛ onim sɛ me fie yɛ onim sɛ mabusua mu me family wo bi ko fo gwa bichi me wa famu so wɔ hɔ nti onti na ɔyɛ we nim nyinaa ana afi so yɛ ba panyin ɔno na ɛhwɛ no yɛ ba panyin me bra a odi machi ka akyiri ɔyɛ nurse wɔ takrade ɔna ahwɛ me ba panyin saa beto this time because me ba panyin no ɔbɔbɔ mrɔfo bi bɛfa no kɔ Accra kɔbɔ academy kɔbɔ ya getting to 3 years to 4 years bɛma na nsi Accra hɔ koraa kɔhwɛ Accra ne da ne nyinaa yɛyɛ na ne yɛyɛ bibia ɛnso ne nyinaa bɛma ikura mfrɛ na yɛase da never onim sɛ fie wɔ bi kwan no wayi n'ani wo sister mpaboa adwuma na ogu so yɛ no ɔda so tonton ayɛ n'adwuma anaasɛ wagyae wɔ firifie oni nti wagyae bibi foforɔ ese ya de ese ambaba ne de onye biem se de sofo na adwuma no ye se oyɛ san engineer e wa asɔre hɔ ɔno na hwɛ ɔmo machine so ne nneɛma bibiri wɔ hɔ ha woda so do ukunu mi mom de na me dɔ no ba ese Maa Akos ama na timani so ate wani so because benya Louisa The number you called has not answered. Please call back later. Okay, Louis, ada number any egusuada ya ye friend no enso onfa ye beko so afra hwe se ye benya no ne di nkomo because asem no minim se ba bia wo bia se eye wo dedodo
because obeying children from Swabia, mamma. Trudy, bra wone be metra ye fi dudu wo so ma ware fi sen 15 years 15 years munye no be me yin kan che so Trudy wo ya de 1 2 3 bi mani nye ho se wanya ye mekọ wo mo won fom so bi won ko report wo ho asem bi ma wo bi se me yiri ye sen ni sei mo kasa nkyere no oh ene wa ka bi e bi ni sen wo se ai me ton no wo se me nka no kore ana ono so de o ka ni nyina no oni nyina so wo so wo ton ni sen say bi wo ha me de ne koma a friend say ne maame me friend maame ka kire e de asem na friend maame ka say bia like oye bibi anya e bi te sen say bia asesa na dwu yasem ya me kan ye okwa wo man meda no aha eno de me ka o so ene de wo mpe ana wo so no ade ya nipa ne mpe no eno ana wo ye eno ana o ye so ana me so no me nya bibi papa bia ma be me o mo ma ba so da because me to Maa Akos me brefo me at the same time try there ana ono so no ma mi skanya adwuma da since am ne ware ye twempna wale ye nyina be ma no ma me taku ana asempa so ba gi ye adwuma da me na me breye me adwuma me na me breye adwuma because me no since I ye twempna ni nyina me ma try there almost 11 years ni on ma me ka prekura nya adwuma da me try the Maa Akos and at the same time me start to stew any drinks because of say me there me nya oba me to kwasa make me aka say me me need to be ma so sa so ana won so me nya oba me ha dwen say bia e ma bi wa o say ene be ma towe ma me bibia me ana me ma ade me Maa Akos say be mebo me tikura me ana me kobo ma de because won me bubisa akura won fa ma me ntim kura me nya musa ana me so na me fi se nkwala na do so ni ntino wo hwe nkwala no na me hwe me ho okay sa wo hwe nkwala na me hwe me ho a ene kenye problem bia so eno kakra na be man wo but ade ba ko wo pese wo yema wo ne se wo bepon adwuma ntem no ka be fie na wo be fie ono wo trase di nkomo anadwo ze hia wo de amawo sa ana me nso Maa Akos sa namfusem no ma me wan fantete ye say bia ye koye me masem sa namfusem ye mlinko bonkomo ni ade no me nim ye ana me so no mansro say me ye me masem cause hu me no me na me ni be me bia hu me na me ni be sa tam o hia me na me ye adwuma wo Royal Park Hotel cause me convocational school okay tinam was set tinam ne sa China phone Royal Park Hotel ona na me no ye adwuma ona be man di hia me okay entimi since then dia na sa adwuma sa na me ma me so de atete me apart from say na okwa adwuma o mantem na wo hia wo kunu a wontumi nya no sa de wusi pe no no a wo complain ma o ma me no die biem ena na wo san catch o ma me na be man na nye ho after sa na dwene die ana afensu ye ware ye Maa Akos oni di fie da oni di fie da bia ono oto na aduane fra bonten wa bedi ene waduane nye me sister US by e be ka say how o ba wa ware ne de ada na ma ne no aduane ma oya o se akonhoma ni so enso no no de wo ba no ato na aduane aba wono se akonhoma na we yitu fie ni so enti ne nkwara no na ne de odi beto aduane di wa bonten no won fan kan de wodi beto fie no ho preko na de aduane ato na aduane fra bonten no abedi ti wonu aduane ma ne ni da dabi mo twempla ne de no odi aduane ene wa insan no odi but mo ware wie ye no ye ho ade wie ye no wonu aduane se wa woni chese o ma wonu a so no o se skanisa enti nkwara no ni nkwara no kwa ndi o ba no akekere ni de no wa ba bedi na ne de o ba kekere ne fasa sika no ka ho en nei wo ko ba akwa so kwa koto fufu en me me ko ba se koto fufu a fufu esi we hu fufu na yira enam nko a enam aponchiti eyi akrantie podua chese nam ni yesi bibi ni mfunu ana nyesa ne ka no ni mfunu na be ma hu no aduane no de ohunu aye nam enti se sika no ne wo de ka ko homa ne ho aso yire betimi ne apopo aduane wo fie amu abedi ti mo ware ye fie se ne wani waduane da ye ware na mu na ene shaase wonyi ni se be me no nya mpere bi wo ba bi dada ansa ne de na ko be nyina me na mi se baomis on there
Send Subayano Intino, and my son de net winyai. Now, what for the children? David, Miss Harden, the Maa Akos, minim your cry. Or call ye, or call ya, one or do. Akoma Or call ye, 87.9 say, I'm a trivia, you feel, say, when you're Bema, like in Cape. Oh, come pay bat, me no. Makoye Christonino. Me pellier, or Bebwa Wabrabum, and yet your Baba Brofus no wako. Ana me so me person coming yamre, and mammy home. Sebia, we anyone, we walk way. Ka, Bema, I mean, my brabum, obiting yabwami. I will my brabo, Marsham, and money be a mammy. By for now, no party, Bema be a mamma brabo. Okay, and Bema be a yama, but when you be on Cape, Me be a camper by, me Yamina, sing Yamina. Akoma FM 87.9. so what did they Oh, Ninsa Crow Magic. And when are the Bakwamano? Now, when you're ready, so the name Sabekwamano, because marriage without consummation and yawa dear. Oh, Baby, a wakwa and quafe or may fear or no nada or mousika and cranisika kwan or the bomb school scantino. It's more like so when they were jaye. Until I don't know any wabusia say, wabusia and question a busia for now, woman who say, oh, jai woman this year no. And now one no ex, and wakasa woman may buy, no, I mean, yes, no. Uma mi fra brochire ba na samba wade na se no mama ono ni se mama ba 87.9 no babaka e se me papa ho so ni se me papa no we difficult enti enti oni se me papa de obeka we difficult in a way say ebia na mama titi sika de manu na se de yan na mama de ho na papa de difficult o so say obeba so oni se papa no de we difficult che say so ko animani mu ko ka papa no enye papa ma oni papa no any same say papa no mu me papa e fa ba bi no mu respect me papa e tu papa no nya entokwa kakra ansa wo frifie ho there be me papa no o difficult mu oni mi kuna nkoda oni na nkoda kra na be ma no na e fa ba bi na o mu me papa because okonya ne na nadwo no da so papa ni mu so until say your papa ni mu a papa no a papa no mine no so ndi onu say mama ye kristoni ti mama so de o se jeje ni so ofie ho masini ade adwuma bia ba fie ho a wogema no ye anim ha enti iwa kwa hunu se be ma no ne ba foforo na ti mission house ana oh that be me since then o move free me fie ho a ye koka asem no asori ho mi ko hu obabi a ba na ese minim so obabi e wo ho dia okay akua Marco say yenya brand ya because wate ye ne ya kire no baby na yenya no ba wate ye ne ama ya kire no baby e wonyina e na ye ka kire ne se miwura ye serew asem no kire yemu na ye hunu baby ye de asem no ebeto ana oye eche no kate no wachewa bebie e de atoso me Louis ade chewa bebie Louis achewa bebie de atoso obi a oti mission house no oti mission house wo ya so de mu adwuma no wo kire de ye sese ye nya no sese ade no wo kire wo ho enti Louis ye sere wasam no aba ana ye se kire yemu wo ye chew de atoso yi ye kwaka de ye nka wo se ye didi mwatem ya kaseti amo kire ye nsem nimu ebia wo bai de wode ye wo fie on enye ya frɛ wa ye nya wo mpo enti na ye nya ya frɛfrɛ wa ye nya ya adom ne ye nya wa kire ye mu kakra na ye hunu nse asɛm a wo yire de ba ye enko yie ana se me yire wo titi me fie ana ne ma se na me yire de na mu enti na metu afri fie wo so ye che wo ye ya bebe che wo ya bebe che wo ya wo de wo wa buru be ma besi aba ya che wo anu no o ya che wo de to so ya fra ne be 10 times so won fa biem ebe ye den na asem no ya ti mu yie enti kire ye wan ene ese ne ye beka se de obayi kan ye no kre na se ma ko 1 year de wontumi nyae wo yire ntena ho nkotena wo ka che se wo ne jai no wontumi nka ncha ne sei ana se sei ya no ayi Eluisa dey betimi abɔ ne hodua se wo ti ho saa so but 1 year no wo ti ho saa adan na wo ti ho saa bada ya wo de ipaguru aka obayi atare so no de wantena wo saa tire wo se chewo chire yemu a ti mission house wo so de an wo kwatena so de wo bi de problem ba se ya akwada so na be fa so a
obesobe se ye mu adi kuro nti a wagya wo yere ho ene wo ma ho wo fie ho na wo ti fie ho bi ana wagya ho wan ye nie ana aka wo yere nko a wo ho wo de nkura yi chop money ba eno ano no na wo kɔ wodi ababa akopade aka nyina ye mobile phone so asafo ani atonsu mu bɛn na wa wodi ababa akopɛ ɔbɛyi nhu ɔbɛyi enso hia ne kunu ɔse de wo hia ye ne kunu oni adamfo oni wo bia enti ka oni de ne senka be me itina ne nkyɛn wo pu adwuma bantam mpaboa na woton anadwo so ye ton mpaboa no miensa anadwo ye ton mpaboa no 2 am na wo pon na wo baba be hwe fie se de esi kɔ enti se wo be ye bibia tia wo a ka kyerɛ ye Louise ka kyerɛ ye ne jai se won so mfa ye kɔ ya fra wa na wa tia be bia kye wo na ade ato so enti ada na wo ya sa ade enti se wo obey wo ye ne dan obey wo ye ne dan edi asam na wo ka na wa bie wa no wo ka kyerɛ no a man enough ka kyerɛ no a man enough na ka kyerɛ ne se ma bra me to me no ntina biam se wo be sa no oba ne de ne nsa bre no se oba na eja ma wade na watumi aka wo bi ba to ho marriage without consummation what be that what we go fa na ti a obanya be ma na ko fa na ti ya beka se obanya bo dwaman ya no abiebie ene wo fa ne kuna chie ene wo fa ne kuna chie ene wo bo adwaman body no be firewood ada na wo betere no be firewood body no be firewood said the mema edru ahimrachia mo be ma no sorry ye na pe bibia ye no sa ya ba na tia wo esore ye anya sama me meka ye twaba na bere ada na mo ha ni pa adwere sa ada na mo ha ye sa wo pe wukunu ma ne dia twitwiri soro wo pe wukunu ma ne dia twitwiri soro wo hu no wo pe twitwiri soro wo hu no ada na ya mo ha ni pa adwere sa ye okoka wo se sakwadwo so asa da kakra asa mia wutu bom asa ka wo ha mu bom asa fa wutu hwe ha asa fa da ade wa hia ma na nyasam ketuo wa fa ma be ma ko timi no ya ka na wo twe sanya ya enko wa fa ma no dakoro o ya ka na wo twe mienu asemoja na mumu ne enye bi na nam ye mu ana muso kwa bontia mu hu na de na ye kwa bontia ye hu na de ye de frefa wutumi hwe ba ma bi jinsi mu said esia eja mi gina baabie na wani boko soroba from na wo show no said o si gina ho ha wo da wo ma ko de wo ha so ayasa na wakuma ba piri pali kurupi pali na wo shanti woni msa wo kunu wo fie eti wo free ya no akotani wo kunu to ho anu kunu de wa wasi ejori a wo twe wo kunu na wo kunu ba ya wo se me ba 1 o'clock obaba na ti wani so obaba na ebi kura to mi se de obesi aye no wo ba no me da pe ba bi fa ahofa wa kodi bi na wo ba ada na mo hire sa Louis so won foko ya o se won foko ya o won foko ina ma wo yire ya de anya o na me be tua wo ka wasi se be man ko nya bia but enya mai okobo adwama se wonni na ma yire ya de anya emema bebre ma wo mo yire no mo ya de anya emema bebre ma mo yire no mo ya de anya wo hia ba ma wunya no wo hia wo kuna wasi mafa ha adai yesi ya hwe ne ma anadwo na to da me anadwo ya to da me e de ba nko a wo mpa ana bibi wo no ho anya ka kire no enu ne yapase o ma ye hu ka kire wo yire adie sei misra wo hemu o me ba wo nye enti mani nje ho na wo yira ye ho yie misra wo moto wo mebon mi ho na wo yira ye ho yie misra ayase ho ehwanfu ana ehwanfu ye mepede ehwan yi kakra de shape wo so ka kire wo yire de wonye ma wo na wonye nipa ma wo because wo ba e ma wo ho na wo so wo yira na wo pa no woni ne twempra ansana yes what's how many years woni ne twempra how many years 13 years cry 13 years ansana wo ba fa range e dia hye no enti ni second na wo ba ye se de na busuafo ye wunti na wo ba ya na efie ye nti na wo ba ye ne sa na ana obedi be ma na wo ba ye ne sa enti wo mpanu a no wa ka kire no na se de wo benya no no so ne na tena
because there were pen say onu so hia ne kunu oh ano ba ma bi kan wo say wono so wono ohia ne yere ontumi na saa no wo baby saa moja ne bi so ye adwuma wo baby enti yesra Louis Louis no ma ye una de kodie enti a wa pack ne ni ejai oba se dia se mo mi ko kwa pai no enye izo ayo aya ade we aya omo wari na nadua ne woni bi da nadua woni bi da adai oh awori so ye ase aduane anu aduane ene nkomodie ade ni nyina ye die nkomodie aduane die ene die ade na de miensa ni nyina wo ye free mu ade na wo ba be sister isa ade Louis media mempesa ade no e mama ni mere sa ama support betena se na media mempesa mama ni ama support aso ade ya pa wo bia se wo da so pa wukunu o pe wa ade Pacho Maa Akos that time I me hia no Oma me say oba wo beje wa de na woni natena wo say ma bo trudy say de maba ye fa bibia nche ne ensan ware wo beje wa de na woni natena oh Maa Akos kameje no so oba back dia wo do no oba de self for wakwaba anya kameje ne ba wo beje wa de say wanya fie say me Pacho me ko 38 years oh ko 38 years oh ni fie kwa na ekwa animu ni fie kwa na ekwa animu me ede no ama na pomte se erade adom bibia iboko Ghana man ti dia woni wo ma me akua mu di pa na mo dia ye pa na sawa enti ene se we dey ta se fe mi nyantabai enti we no me pona mi kopia mi hia kai no ani se mbo metabai mu na me kro yo ye to ade kakra na fe ye fast stories account us enti ane na ye betu suo pa wa ye fie no nti Waterfalls Drilling Enterprise me ka cha da sase nsu papa abafu mfidie wode ba na wa betu nsu papa ne bi ade ama wo wasase no eda botan so eda ene da simpie so ni ade nyina da won mo mfidie betimi adwiri asase no na adwabo no matu amana no donko 100 meters na wo so atime nya nsu papa ewo watena ye ho na hye no so se watu nsuo bi na nansen epanisi na ma hawo a wode abomodin afre Waterfalls Drilling Enterprise won beba betu nsu papa ade ama 0246265707 0246265707 Dank Natural Healthcare Complex ye bone mrane se ahotofie yade biada fa kwa na Dr. Daniel Inti won fa bibidro ento ase enfama eye prostrate anasa wo ho asemo afeso kura mema no so ho hwese de na wie ma ne bonkomo se ayase enkomo ne hia no mesere wada ye miamia otadua no papa enam se wo so wo fie na petre sam petre yo no a e basa na so hadwiri fie ho nti bomoden na cha se doctor wo ma bibia nyira so kama enfama na wodi na bia na e pampan e na abegyina wotiri ma de nka abegyina wanu mu a ene halitotis abibidro nyina dam eno so ebi ho pa e de ma na hye no so e free sabre ya kopem April boso meni da edi nkan ye wan ko bia be ham papa enam se free screening obi bia da ebetumi akọ ayasa bia ho wakọ hopen ana ho ko hopen ya wo so betumi akọ apotem 0244017556 0244017556 0266593330 Quick Credit Investment and so enie wa wo hia besia so ahono enimani mu ya na wo pe besia dia sorte wo ha obi no bomoden se eye rent no na aso fieru ani dwodwo wodi wani maye fam wo pe besia enimani mu ya dia sorte ho abomoden a eno asa wo phone no akeke wo be frɛ Quick Credit Investment na won ma bo bosia afa wo pe dwetire ahye wadwuma sem anasa wo pe sika e dia trata adwuma no so a ene won wo papa e de ma ene de ye ntena fie emfiensa enhye demre fam 2023 wa anya adwuma wa na wo ye ho we ya besia uhia collateral uhia guarantor enwa no Ghana card 0302200390 0302200390 0596920833 0596920833 enne wonma ba ema bosia bo ayefom yade enne se de eni adaje no yetena se pa ma yade bedwodwo ye ne a ono ze wala so honom eno te kwa mesha enso adwama so infections ne brain ne
so ne sɛ de tie biada ene woni chafa e woni padua no ko amesa ye no no da ye ntra ma yade no ma ansa ane anom ko amesa enti bo modin anam se wei ene enu a wono magye brem aye research e wo mu a kyese woda se ne wunya bi na no ma ebetumi aboa pa ma pomeden etumi agya ne na so brane eno ti pharmacy shop ene ba bi eto nduro ne bibiduro biada ukoduru ho a e ko amesa ye bisa no munyi bi emfama 0244726611 0249 756 133 0249 756 133 grow fine mojadro na Nsem wo hwan ye fe so hono na hu ba bi na chese ne ko mu aboma no a nyame na ye so na ye grow fine na Nsem wo hwan ye fe ma ni nyina wo bi a hwan ye fe na chese ne mema no se de wo mu si no grow fine no enya se behwa wo kwa wo gye ne nsia nwotwe so hono kwa no ma chem e ba ne de miensa wo no so de miensa no no ma bobo enam se wei eye mojadro a wo mu de koko e na ye eboa pa we nya mojadro na wo no ma na wo mfumpi no aye akese nda bi we de eboa ma uteche ma no eso eda hom de watena se na ne nsa ne na ye titire wakonna so na dwa wontimi na afa so kra de odanya ne anopa no ayese hodwo wa ayese nkontomire no aye grow farm mojadro ene bebo wa ba afichi kromo hawo ene ho ye nyina da grow farm mojadro ebedi wakagina mu papa se de wo mo se hwe no woni nti woda se ne nunu bia eboa pa wo ya de se yi a enche na hwatom eno ti afo ni chemu ewo Missy Herba Kolenak ena fe Herba shop ahodo akanyina da na ekwaji grow farm mojadro ya digital Herba clinic ede aba edwama so 0244 596532 0244 596 532 eno akire no Rocket Clinic Limited enso ade pakum wasemisumi ni o enam se den kokorafo no wo so mu chele wo mo no pakum prade jeje mante ne guess enti abante abomode na so no pakum ni bipa na emwo embema begina wo mo na so e ono bema na so bema no betumi agane na so prade e na pakum capsules ene ye kamfo e de akire wo na oba Janicure 442 wedi eteteadro yenim papa ye no adwuma ebo enei dodo ono na omode eba na so Janicure 442 e ma ni nyina se ye Ven capsules VENE eno so e hono ma wudware wie anasa woto aye ose nkokodwe bi ne nam ho anasa ho ta hyehye wo so a ene na eye Ven capsules ni nyina da eye Rocket ene de aba adwama so na mefagin eso so ewe adwama so eboa pa ma moja edi afurusane ewe nipadua mu wo so a ene ewo enna ewo hawo anasa wachi bremo arthritis ni ade nyina da mefagin capsules edi wagina mom mefagin capsules wase akokora ene abrewa ebeko jogging eti bomodin na frɛ 0248 885040 0244183230 frepe Rocket Limited one more ebeje wosum afaya brochirefo na wiabre mutie no emonsha ne so nam so hwa won mu pa sede musi bre ene sede nioma si nkoyie pa wa brochire nioma den so honom na de hadwene pa wa brochire mu ne se watena brochire no amane sika Ghana wa mane sika no amane si afanya japade nto na beba na kwabrane so de tia na wode sankwan e hadwene papa enonti na Elder Dominic kwabena ejei building consultant wa be piem wo my Ghana santimantem a na bogafo na motiama no ne nyina da wo se wo de wo ye adwuma na sa japade nko na wo pese wo si dan dia wo de afasika ne besi ne so wo no ankasa wo be ye bibia kama e de amam wo be ja asase etwa blocks na edan no se de wo penu obia no plan no wo de wo ne wo ankasa be dwene ho no opagya dan no asi wo kama wo wi a wo boso awoya etu be ba na chese wo dan no aye ready wo ba ya na chese won safa wo beje we umpe we na apede ensuo nyina da won ma behwe etubi ede amam wo pass asase to aye filling station elder so wasase yantam kama ya chese eda kwan wo pa obetumi de aye filling station a ebetumi abo aye papa afele ke kwan so pram so abrankese abontem edwo so wonwe da ban ene ade nyina da wonum e won sase da ho a wonum eton 0557 030197 0277 744489 0277 744489 wo frepe elder papa no osisi adan ebu nipa mo no nya ejapade ye fie wrafo no wono mankasa ebeje uso mira se papa obapa amasapon sawodi akodwa so akodidwa na yankoni efa ye second story efa entuamoso oba udino Linda Senyo. Okay, Linda free him about ye wie. Pacho mi free Odumase, Konongo Odumase. Konongo Odumase and a baye. Linda,
da ma ewie ade na free konongo ebra yen ewie de dem ni free konongo bae no enye bone so me ne be ma bia me ne tena ye frɛ ne yonsiatia ye frɛ ne yonsiatia me ne be ma ne tena me ne na omiensa ɔhwɛ nkwala no panini dia wawo nti aka nkuma no mienu na wɔ me nkyɛn mfie du no ɔhwɛ nkwala no oni ba bia nkwala ne da oni ba bia aduane nkwala ne di te bia school na nkwala no buku sika na me frɛ na ɔtoto papa so mfie du ne te ma bra ma hwɛ nkwala no te se no ɔman no so ayɛ de ntimi ensa tena se me di mani din ɛhwɛ no ɔhwɛ nkwala no first me de ne kɔ Odumase court wadwo ama wadwo for frɛ no ɔbae na sɛ de ɔmo de man wa anyɛ ekyire ɔsa bae no ɔmo sa frɛ no wa manti that count 3 times ɛna ɔbae na ɔmo yɛ sɛ asɛde no ɔnye nti ɔmo akyi na atum nti ɔmo kan no ɛna ne ba me baba yo no ɛbɛbeli ɔpapa no ɛna no ɔyɛ sɛ ɔbɛhwɛ nkwala ntɛm papa bi kura ɛba hɔ kusasi ni papa bi bɛgyina no abeli no nti ese na nam so kura papa no kura tu afiri kɔno no ma wakɔ akɔdi your friends ekuro we so eti no nkɔkɔ ama ise papa na kɔdi nkɔkɔ eti no esi ana papa no susuro se oba Odumase ebia me de ne bɛkɔ wadwo ama mo akye no eti me sa kɔ wadwo no mo se da bi ɛyɛ kwase ebuo no obu me ɔma ne enkyerɛ sɛ ɔbɛwo nkwala miɛnsa na ɔhwɛ nkwala no anase do panini de emfa sɛ ɔn de ɔbɔ ne bra na sɛ nketewa mienu no so no ɔhwɛ nketewa no mienu de kwase ebuo nti ɔma me krata ma me de kɔ court ama me de kɔ court nti me de kɔ court no ɛna ɔmo yɛ sɛ na tɛ me nkɔpɛ 2 million ɛmfam na no mfam bɔ krata mfama no nyame ne rekɔ me kɔpɛ 2 million ne de bae ɛma ɔmo bɔ krata no ɔmo serve papa ba ko kan ne kɔ duase ti kɔ duase ne babia ne ɔne ne yerete ne kɔ ofio ɔna ɔmo kɔ serve no na ɔmo de krata ahyɛ nsa sɛ date say no ɔmo hia no court sɛ wɔmla edu so ɔmo frɛ no wa ma me nkwa na me kɔɔye ɛna ɔmo sa yɛ sɛ sa na tɛ me san kɔpɛ 1.5 san famla na san bɔ krata ofro kɔma no misu mini bi nti esa man sense wo biem kopin se me nti me ya na ma friend phone so me se atia me pacho wo de nkwala no 500 ta kra na week kra de be sene me a fa sene wa unim kroma setena ye se me kwaji obi nyoma kra ton kra na ya me kan nkwala ti unim ba bia nkwala ne da unim class 1 se class nkwala ne ja class 2 unim nti me so esi ano ma bre nti esi ano nkwala na ohwa wo mo no be pese esi no 10 years nie 20 series ana day bia 20 series one check no ntua meka no hwe ne ma se da mra ne setie woni no ware me pa cho menene ware menene tena eyam pratwe na nkwala miensa ne ba mu wanya me ho ade na obeye na o ma me mo ye se da be mo ma ne nya me ho ade ntini sika na ode kwakwaya nkwala no ode kwakwaya me ho ade no miku no ya no ye kabintani ese no waja ka mitane ya na ese woton sia maduro nso ache enti ada no me wo ko track no ba me die enti na nabusua se bi de mini omo so ho ade bata mpra de wo mo bete ese so no wo ntwempna yeso ko ali ni kromu ni me ya nwlani ono so kusasi ni to anko ale ni kromu ni na bra ba ma ni hia wo no wanfo anko fie da ode me koye wo ma hunu so ya anwunani omo hui enti die enti na wo man kan kire ba ma no se oba na wode na befie ase no ya anwunani yeso ekusasi ni kwane kwa wade ukromu ni kusasi ni na wo mo tira wo ahwen ya ma ne no ba wo ye ansa na ye ba be ka cho se wodi ya anwunani enti epekusasi ni ma sana miti fion mana mitena wo me man miensa ni why na ka asem ne che obema na beka che se na busua se wo mu pekusase ni anasa wo na wo de wa adwene ma fion na miti enti no bema no me ne bema ne tena bema ne ko trek ena bema ne ba enti bema ne ba ye no ena o se ama manya 5 million na me pese me ko hu o papa awo voter region ena me si yo enti wo beka kire me ena o se sa na tie dia me mo me hu na fi wo ne me ko mi kru akɔhwɛ papa me maame de okono wa ya nto ni me maame eni me sister mu ana me si yo nto ono aka se sim pampa ya tia no ekọ me maame okono ngo kọbọ maame amane se afie de oni mbekọ yekrum akọhwe papa na me maame si yo ete maame de mentom akra ba akono ngo be pamo ye edu so na se be man face ka maame na me fa nkwaje ntoma na o se woni ska ade na anya adwuma de be kọ akwaje ntoma na me ya adwuma na me toto banche ba kono ngo eti no wase sentoma menya ma adwe se me pam nti ono ka so ne mbekọ na me kọfa nto no se me kọpam no se me kọpam se wa won tuma nyo no na to ma me
ana me ntoma ana me sisa na tere ana me koma tele nti no edu sisa o ma me sika mfa nkwaje ntoma no wo se wo ya de oni sika eti na nti mi so na minim enti me ne koe eti me ne koe no na o ma me eso me ne koe wa dem ana me sisa na tere de wonya de on fe sika ma mfa nkwa tu ntoma na ka so oni sika ana me ne ham so wo dem ti me ne ham so wo dem na ma se wa bonte na o ye ho ti ma se ne bia na no no se an de benti na me ne ba ne ko ehon wan na se ne me gento kwa no ko awiagede 2 o'clock ti me so ne me ko ya no me so me ni breye ana me se na de benti na me no mi kunu ko na wo ji asam na akanta so ta na se no ma ka che be ma ne se sika na ono 5 million no yes o de be ko mi kunu akofem papa no mo no fa sika no fa enfa me nko enti no fa sika no fa nko ji kokọ asase enfa ma no bi kunu so ya de wan ka hwe ankyere me sam ebia na se yenya hoko anase scam ko akwaji kokọ asase eno ya japade anase msuma ka se mi kunu o de amate ase anase se be ma na mo mama ne ama mo ame ne na busuafo akọka asase ne ho asem etua 5 million ho agi mama me o mu tu snap ho etimi ni mo ho hwe eti akire na mete ho asem ana me busa mi kunu no ana me mi kunu ku ofio na ma se som te ma se yame eto me ho se me nya wo ba se ne ba ne ko wale me ana me se saa dia me so se saa na mo ka dia se nya kwa se oba ne wale me dia on ko ni krom ne dia ana me so me fro me krom so abom dia mo ko tena se ka ko asase ne wasam ya mi kunu mo amane ya o ma me akọ adimantuma akọ tele ne so ontu on face ka me kwa jaskan aka tele ne wade me so me di mi krom so ba bom dua enti dua bona me ka na ma se saa na te dia me ba ba hye wo mase na ma se ne me ko awia kete na ono na pa me fa me ma no na me kokọ no ma me ko bom ma me amane me ko bom ma me amane no ma me se on so ma me kusase fa wale enti wande on fa ho ama me ka mati kwa na me sa fa me ma no na me sa ko dua se enti me ko dua se ono mo no me ko dua se ono ma fe de sister bia me ne ti ban ye friend esi yo ye krom ni ana me kwa na sister anka cha me se ama enkofio na mo afre bla wose chiche wo ye chiche ni awa banka na mo afre bla wose se wo mlanti bla wose bae no wate se ye se wo be fi on be bo satam so na ade asa ana me se esi ye se me ko me dress ba ko nkwale mienu so na ka me hu ye se wo so de mo anu so no wo de mo anu so no ayi empa ba ko na no be da so ye se ntuma go bia na so mesa foma da so eti sa na tema me kofio na me kofa me nyoma ni bi fa mesa wo de ma na me na so eti ampa me kofio na istan kan yem se wo kwa no hwe hu so yi na me si yo eti me ko so ne ama light off eti me kwa na me kunu ene ma ase no mo jale ho ana de odi me kunu achi ana na yiri so mo so mo jale enti me bowura mu ana me da me bowura ya da mo enti me wura da mu ana na me kunu panika cha me se odi ade na aba be ofia no me papa ne ma me si dan na o happy ana me say ada me ba makasa ho eti me wan se wa bɔ masum na me ba ka chiche me kunu ni nua ne chiche ni no eti na me ba ki to ne hyemachi afe eti wa bɔ masum sa mo so me hwe na atade ba ni mo na mo so me bɔ ani bi eti me so me bɔ ani bi no ana me so me bɔ ani bi no ma anya se me yamura de bi ono ma aya na ya eti me so me bɔ ani bi no ana onua kuma wodi mi kunu achi ana so fa ma chi no so bɔ masum na ba ne teto anadwo no eti o mo e wa ali aho no mo pepeta na me fa akola no me di akọ fa akola no ana me call police station e koye case na biase police for say sa na me fa akola no call doctor ana me di akola call doctor anadwo no ana me sa ba police station mo say ade asa eti me nko ana me call register no nti ade chi me nim se bia me kunu kro bebe fie ho na wa ba ka nyansa se bia chem se e bia de me nua no mo ye no mo anya ade eti e bia se me hwe ni mo a me kunu wa ama eti sa ti fie no ma dan na chi no ehwa na o mo fa ekokuro ti meti ansa me kunu kitwa no wase ya bu e dia na atimi ye ase wo huru me ana me se yo me kasa enti sa tam so na chicha ni nso wadu ase wo ana me sa na te dia me so me ni abusua kra na eden me am de me hu ba ya abusua eje se me kwa me ma me se won so ma me kusase fo awale eti ono a won fa ho eti na me am so me ma ba ni ayede na me so dia me so me na me so ma ye enti ono ma na me hu se 3 days time na me hu se me kunu no chicha ni ne e kwa akotro ba tro kumase eti ono na me se dabi eti me hu se wakọ na me se dabi na me di me ka fa me ba ne je na me tum me ka kwa Duazi police station eti me kwa me kwa ka che de asem wo ne ho no se me kunu pe no Africa akọ enti ese asem no ye ne den ana se me ka nko police station ho now ka watim no duro no me ma mo nyina ka no enti ono na ofre office ho
say sister bi anda no ene na so de ne case ba no okunu pani ni konti ka na otimu no on kire ka akro no mo chi no enti taxi otimu odu police station no no mo gina no omo gina no no o si bae ana mo se abaye we wunim no se o se odi ana o se minu ayede ana o se minu ayede ene na so de case we ade abaha wadi case aba na esi aso wasa de wasa ba no se si ano wo se wo kọ enti esi ya chu ne hwe asem no ampo mo chi no ana mo se wo ye chiche ne wonu se de mra na sitie se wonu ano se ne se wonu ano ne yede ne oba ne nya esa mo gya ne kwan na oba ne kọ na busua fie yamfa obi ba entete no na nya we nkwa na mo de sa de na de edi no enti sa wonu mra enti nya kwan se mo bo no amakora ne teto ana no mo se o better o person tena kantaba ana mo so nipa akora sansi ni so e krom na me de anwa kata ka je da bi on chi ni tum aje se o mo di mani aje se ano me hu ba bia me gina bi so a minister eti me ka sa na police no e de ne ehye mu to de ne hye mu no o friend yedem e bo ne yedem amane ande ma me se ande se wani kusati fo be go police station do obedi matam yeme do obeto me ho so to me ho afeda me fa ba bia anya yie bani akoto me sini me hu ba bia me fa na akole su hyemachi de me di mpokra na ade amame ana afede ahon mu na mpanifo ba mu ko bo hene na amane ana ohene fo ohene baaye ani committee fo baaye ana on besere se okwa akoye zamsi awo kuma senti no mu bebe no ena no omu gina so no mo ye no mu be no omu se da bi nipa ba ko no kan no onu akuma na ono so bo machi na akola mfito no omu hia wa no asa no mo abe no ena no omu ye no mu be wa no nti edi ade chi no mu sa chi onu akuma na de edi no tum nti omu de no tum ye na so mi call krante besa mabusuafo akobo mabusuafo ma ne se asem se na atome ehwa de omu anyim ama ana me papa ba ko no di machi ana me fa ka fa no ta kuta me ana me se da ye nko ana nso di machi ana kodu ya se police station ti akwa no nipa kora asem wo no ho no ana papa no busa no se eye den ana ba ni sei se da me si kire mu fiti ase no kokwa asase no ho no ana papa no police no so kire mu sa ye ana o se da bi sa na tie de ana menini nyina be ko fie nti ko fie no na ma asem ko fum na makuma ba ko ye fre na fie ono na ho no enti yakwa no obi anu ana papa ne sama ba police mi papa ma esa ba police station enti ya ba ye no ana papa sa asem ne fa nkwa wadwo enti mi ofa ba ko no wawu ye fre na fukofi enti ayesa no be papa no so won so na ne ho fa no enti o ma ne ja asem no ma mi ofa ya ese wonu wu ye ana mi ofa ne de me ba wadwo ya oduma se wadwo enti ya ba ye no no be be ka ma asem ana mo se sa na tie dia gese jikrata de koma o police fo na o fo ne serve o mo na ya beka asem no wo wadwo ho eti yakoka me dikrata no koma wo mo no ana mo so de ma wo no mo she date na ba wadwo ti e ba wadwo no yin na be boa ya no no ana mo to ma ne se be ma asem se na wo yire di aba na se no wo ya ne dan wo se yes ana wo mo to ma ne se opa wo yide wo se han wo so opa ne yide ana mo se ya dan ana ma ne ba asasa mutu abubo ba no natama o mutu aburu wo na be ma no hobi e de no ye wanya hwe wampata no obi oba no ni aketwa no so bebo ni so oba no fitwe na no wote wo wanka hwe wo ye pani chen wo mo ana wo mo a mo buru wo no anyinyini chen no bai do chiche ni na epani na mikru ndi na chen na sana ketwa na no bebo wo ma akra ne teto ye no ukura nka hwe da bi wanka hwe 3 days me hwe ni mu se oba ni okunu asam e bia me hwe sa busuani bi ba fio tita ni fio aba ba ka bibi so e bia na sese ana so maka ya sa ma ya ka bum me hwe ni mu obi anya sa de no na wo ne wo nsenom ne before santo kwa weinu nyina beba no wo nsenom wo nkuma afo nom no ni wukunu emu nketoa no na wo ne wo mutiye fie ho ye fio no metiye me menu adua me yam nyanwono metimi nu aduane a bitimi che na obi anya biadi betu amempem tokwasam betu amempe ayisam betimi bosan kwane asere so ati ase eti no nim bone kra ya na ase bia na ase fio na makowale nim adekora ya bia mo jefron eti ma na muso kra ma fio kra ko pe dan foforo o ba bi tu fifio se nim ikunu kwotena ho ama ma me abrewo bi ka se ma se be ma na wu eti ni sa na tie dia ma se be ma na abasom ne daye se fie na ye tu afro no odi owo bebe fie ho ama maami abro no bebo mama ne obabia me ni mikruntie no ama no ko bo abusuafo na amane ana mo sa be kan na me sa sisam nyo sa ko tena ma ase mu fie ho no mu tu fie mo ase ne fie ho no aha ko tena be fufuro wo beti ese mo ase ne mu fie mikunu ma ase be ma ase be ma ewu eti o mo se de benti na
omo aye sama me ni kuna to afifio eti me ma se be ma no so wodi wowuo bebe fie ho no se de be ntira omo tu ya fifie ho ntina ma sign kwatena fie ntina ma me sa kwatena fie ho biom no na so still antokwa saa ebia na aduane de wo benoa ama wo mu bia didie bade bia na wo kasa wo so asam so a wo ntwa so wo bekasa no akoka ne yenka bia na wase hyedem na ono so akote ene ho niema sister ma be pacho be metu anu me ye free pa enya se bia na se me ne ma asetie na me sole me bona kutia enya wase akutie o anase bia me bisa kunu nyasam a wo ntwa so wo bekasa no se asonso wo fie ho enkumafo so wo ho esa na ma se wo ho ya yeshi fie ho wunyi ni se bi kwaso saa wo ho me de nyamena de kurani ende efi on mo de me kunu de ono pentokwa eti sade ne ba sa na me de hia no a wo bo se no afa na taade na wapie opia witwa so opia me twa so eti abia na ma ase asom eti sa ntwa so na antwa so de ma ase na le som nto no so som na o ka de ya kire me a na mo so ma ka bia kire no eti sa na tie na se me ni me kunu ebe ya yi de me hu sa de no okay wasika na won so aka wasika na won so aka ya samuo na wo hwe ebe ye yie nie nti anu na na yie no ebe ye yie nie ebia wo otira mekasa wo kasa broso wo ne be ma nya samuo ebia wo kasa be ma no wa ma no shirt so agudu ko ho ko but ube kwanya ese bia so no eye nahi obesoso ma me de me ane se me be ma no me ne o mayo na me ne tinae na do me hu na bosom nyansa na me nyemoye ye de nyensa kwatu anim no be ma opportunity oje ye se de be ma age nyensa no so ati ase eti ne se okoye wani matena ma wo bapani ya okokoy ya nkitu asa be di akire ya o so odi mi ko mi krom ya omo ye se dabi eti no fe se scan mra mo fa nkwaji kokko asase na wa mo mama ne no eno na ye me ya ewo mi mu se de be ntina me ne ba ma yete dem na waka asem ya kire na se wakonya kokko asase kura na ese oka jem se obia maame me ve se scan fa nkwaji kokko asase be ma ne yese wo de fa unti be ma no woni wo busu for still woni me maame mu ni me nua na me papa no woni papa o voter okay enti sabre na be ma ne ka se wo de sa 5 million no one wo kwa ko hunu papa ne ade no a o maame ka so onfa nko pe kokoo no na tese kokoo hu hia eche wo na woni na wo sen na me na wo miensa eche wo san ne ba wu biem ka miensa na eno na woni no okay enti santo kwa we ya na ma mo ntem tete etete ye no tete mfie sei ne etete mfie dunie mfie dunie na wo so wo bo ba ma ne dua o da bra ma mo ne dua me say me ya kan sempo sadia mi kunu ka so odin be ko voter no ya busuafo ka se won fe se scam na mo ko ji kokko asase no eno na me ye se mo amokwatena ase ka kokko asase no wasam no ya mo se ma mi kunu emfa mi kunu ko hwe mi papa no na se mo amokwatena ase me bom dua o ka se ubebo wo mu dua me bom dua na ma mo da ma mo dua enti asema me ka na ma ase se me ba be hye wo mo ase eno do ko tu abusuapani enim ana ono so soli ginae to mo nyina soli ginae se me ku wo mo de a omo nti ase eno na de ntokwa ne ba sa wi ada no wo kru ye adwuma ben no ye kabinta ne se wajanti oton se maduro oton den etiama oton aduro oh okay aduro no wo da so eton se e wo ke mo da bi wo se wo ya no mo nante se do wakra okay one kind ye gusoda ye frɛ atia baby a wo bia no bomode asa obefa enti sesei mugya ye no abusua tena se ebia bema oni ye de hye yatena fie sei ni fie sei enti no se wugya no a ebia ye sei na hwe nkora no mo ne omo conclude omo nya senti no asam no kwa wadwo no omo ye ka asam no na omo ye se so opamede a onko ha da mame na okọ ha da woduase bogestan mame da na okọ ha no omo ka se won ha da flat mame empensini light nsim no fa mame etimi so na nso mpa mi kunu nti no da okọ ha ma nyame ne no kure se da no epunu na wa no mpumani ano dade na ehye na me amede matade de ye empuma na me de net asefo na me man ye dam saa so obabo akonhoma de just a week not the 5 cedi ade ama obi so one family me one nka se fi okra won ma ho enti se fie ho na ada so tie dabi
enya se afia na meda so nti oye me saa no nti dakro me on ma no ba ka che me se wo kɔ trek e wo nsua no fan place nti me nyi 200,000 na okɔ a obesa ne esika na msi yo eti on ma na wotwe ne me hu me kuna ni mete fle bia enya na afon abue mete fle bia nti on no e ma me ni brain na se be se no je se me kɔ so pa na me ba no kɔ forest an kɔ bopopo asama so body pants am ne me abedi ansa na nkwala nya bia kɔ school ana me hwɛ de kɔ na msi da bi e bia ya yi na so tire se onya me ohun kwa kɔ be fa so nti ese wo dwane eja me ana me so me tena on ma na msi da bi sa na tira me de sa me nyoma na ma kɔ gu obi na ma de na ma kɔ me ofa mo kasapin na me sam nyuma gu obi na me kɔ kasapin de nkwala ne nyina kɔ na me ja ba yo pani no e wo hɔ no te na me kɔ kasapin nti me na di sen pani no 25 years nti me ono mana me te se so wa ba na wo mfie sen me 43 years Akoma FM eti no me ono mana me te se wa ba e na me frɛ no phone so na me se etia wa ba nti ese me wakasapi o nti ese nkwala no pese ko school nti bese me kɔtwa nkwala no di wakasapi ho nti me ka no se yo na ototo papa so a nti be ma no me ko hu no na be ma no de nkwala no ko school to do mo ko school nti afi so na ma friends one say this can fa to atade afi se atia ma bie mu no akɔ kasapin no kɔ fa be ma me kɔ fa be ma wo ho am kɔ fa be ma nti next be ma na de nkwala no ko school nti na mo so nti be ma no se sa akora no papa ti atade a me fa nkwala no mienu ko mo papa ansa na obe wale me awale me ana mo so se da bi sa na tie dia me so minti me mantu na me ma me wale e ma ne nyi ana sa na tie dia me komu eti me ba kono nwa na be ma na afro na ma sa akɔ kasapin ho ene nkwala na ebi akɔ na abasa eti o ma na be ma na ye se da bi sa na tie dia wanya do ne betina bi ntɔkɔ sa ho no sa ɔno so me ne wo ba ko ana me sa na tie sa me betu me mengu dia eno so mo kɔkɔ sa ho wɔn nkwala ne nti wɔn nkwala ne nti second man nkwala no nkwala ne ntɔkɔ se fo mo kɔ mo papa fo mo kɔ mo papa ana me se da bi me so me wo nkwala me ble me ntimi ko ja nkwala nketo we efe nwa sa wale nti no ebe ya na sa na tira na wale ne begu ena no so me ni furo me yes na ja me sesa me nyoma ana esi ma betina akɔ no se yes ni won hwe nkwala no kra wo se da ma friend me timi friend phone so ne kasa ka je sa nkwala no wo da mesira na wo da panini kro fa panini to adwuma ma me na se me nyesika so me da hwe nkwala nketo no o de panini kro to adwuma ma me pe na me so me mo amode fa hwe nkwala yi ye so onim nkwala nketo kro onim kra sa nkwala ni gina panini so afa na nsu adwuma wa fa na nsu adwuma woni ni jana mo last born o say na wa wafe me ka ye ka che na wa fe se so was saying ye se o 10 years or 11 years so I say onim kra sa nkwala no wo mo onim kra se mitimi fra na betime fra se buku ana se bie school buku do mo am kakra kra o se da enti na nkwala nti kwaji obi ade kra koton a na ya meka wa ni mo ayi roma blabo na wo 1 year na se so 11 years no wo hu papa wa wo mo se ye makwan sa na mo ye mo so mo be papa wa nti no me ba pani so oduase na mama nkwala ne ko na de o mo ko no oba o mo hwe o mo hwe o mo sa pan no mo sa afi kra so kra o mo hwe e kwa ne ko sra mo papa Akoma bre na se wo mo bie school no o mo ba ma o mo hwe no se lolly for de nkura betu kam no de o mo aba sa afi so a 1 million na wasane 1 million se me sene scam ma o ma no me si yo jikwato atam me hwe phone so na 1 million na me bo phone so me kata no akato phone se na watwe anasa bosome bia no sankoda ni nyina no sika se na ode ema wo no wan fesika bia ma first am de ni kwa wadwo no no omo yes wan hwe nkwala no ombechi akwala ombechi na atum no e na ohwa no ma na wo de 500 300 wo ye be se bosom ya na wajai 500 ne se 5 million there be 500,000 ayi na 30 cedis 50 na 30 cedis is how many years ni and one first camera nkwala ne ye 9 mo nkwala ne ye miensa panini na awo no panini de wawo nti aka nkuma ne wo menchen how many years ni scam aye ma scam ayi mfie dunie wan hwe nkwala no mfie du kakraba anasa kakra mfie du no kakraba se bia medi no kwa wadwo no medi no kwa wadwo no de waka mese kakraba na se bi makra ka ye se de bi kra makra for how many months 6 years ni 6 years ni ebi makra shikra ma okay young senator me pacho utonro ewo kemu me pacho Jansen odawroma oma wuja wonu machire awade ne na wo mpa enkoda no ewo ho
nti yeguswada efro bomode anefa na yenhwe se de Linda senyo eka no anye bia no enukre bi wo anase enukre nim Dr. Mamemu ahawie me Joseph mame yakopon de akyeye ye the Christo say every family kwai yo we de me de atiefo nyina ase edu fiara se na obi anim se ya kwantofo ena obedi nkomo afa ya pomodin ho enne menka ye no kwantu heba mixture menka ho nsem bebre saa so na koko dia ne Ghana fo nyina boya baso se na ye koko adu mu hene no eno so na minni ho nkomo bebre ne nkomo ye bedi no dodo na gina infections yare a ne atiete se na nipa bia oye desani a woti achas for say yesu etumi anya bi no ye bedi ho nkomo kakra se yare a ade chi ade san bia kwa na ekosoro na yare betena so a in fact ebe mo wasetena nyina wonyem nyina sesa ye behwe nsunsuanso a yare we ba so a ebetumi di abrewa emma woni enyo e wasetena mu akwantuofo ye number 1 ye ho adu tatahwe wo ho a Ghana fo nyina tu agusu de bia meka ba yare sabia ho a nipa wo ba ho no nchemu be ye aduokron e infections yare na mo de ba ho na nsunsuanso no ba wan hwe ya obaka se obi na eye wo na no obi nsem bi di ekura obaka se o se nipa no a ye koso bia no ono ana eye saade no mamini kan fa me number no entudwa se ato aye nkomo no so okay number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 your numbers no say medical can na dey also do na kwantu heba mixture no eno ankasa agin ho me nadada koko je nso obi anim say Ghana ha dey ka koko adura eno ane akwantu ko mixture na na ye nkomo no ebegina bema ene oba ye nhia mudie ena yare wabi a yenya firi mo ewo ye gya nan so babi ye dwunso ene babi ye di yedwuma bia no yare yetimi nya no ho ye hwedi edi kan de bia me kase yare e ba oso obitimi kase doctor me yare ma yare ma ni won yare me ma ni afanu nyina obia wo nipa bia no etimi asa yare we bi ye gonorrhea ho ye syphilis ho ye chlamydia ho ye candidiasis ho ena mara fe na white no yare we be se oso a ba wo sunsunso ahudo bebre de bia me kase wo fo bebre dia wo nkwara no ndi e basa wo sa ho yare a na wo humu ya we nye book mu asemo da bia meka ye practicals na de ye adwuma na yesu book ye to ba bi and obi wo wa da bia meka onye adwumaden bia onu wo adwuma wo ye na nye adwuma edin nanso yare ba obekwa ya sabia si wo wachi kase no emu abie ana wo sisi kase no spinal cord no ye wa sia na akoa chese wo dwun ho a onte ase ni nyina ye infections yare na kofa sa na ma wo nyina de ba nipadua no mu ndi ye yo seji kwase sen kwanse wanya duru anom ama infection yare na amfiri ho a wo ye den wo se because ye no seji ye wontimi nsore bi no waka ho obi wo ha otase che na nse titiriti wa anumunuo ya ji so na pempe obi kwa da na dwo na nanse ache no o so ya kodwun so na ye den obi sore free mpa so ji se obonu mu ase ase wotuma sore free mpa na so ade be chimbia auto ointment ya hodo na wodi twi na ye wona mpa ne da bia meka se infections ya na brofuduro entumi no da bia meka se ase be se odi gogoro hospital na makọ pane ma treat enkoye u treat u kwaya se be yo pane wie pe obonse na asesa ni su na uhunu se nso na egu a uyo obema uyo oba because nso na egu beginning na ajai ebe wie akire na usisi na yawo ya na mo bi nam ho se nkukodwe no enu achi be se nso abetuma gu obema ho ana oba so oto ho wokete maso be fita utwitwi wonse ye bibia so emfa wotena se cha obonse bi kura wo ye bema na wo support mu ase ana wo ye ba so obonse no nso bi gu a beginning no de ba pampan bi anim kroje wo na gu but wo se kwa anim na pampan ase bam ndi wa ngasa tena se a entena woni bema kura hia wo se no nyema ahwe ya waware kura begu wo ye bema so wa ho de boss wa pete yo na wajamu ama ne Ghana fo mema bebre yare na ba ese wo treat yare ma na kono na wo de to mema duro bezu ba bi na bema na ye kodwo to ebe mo bema na fo ye kiti oba ye den obeja wa ko because ani je se wonya na wompamu onya di no anse se woja pe no ba bi fa awere ho se me wo mu ni se
se wo sa yare we ya woda na wo so daya daya obeso bia ade se wo afunsie ye anase daya hu bia che se aboa bi chiw da beda so de bia no enye daya ehye nkunan wo se sunsanso na we manfa nkosha baifo manfa nkosha ahomone yare ni suban no woda daya obeso bia enye papa na we husime wo mu no se yare we enya wo se yare we aka wo no se me ka se utwiti ha na be fa we do na omansis no yo ba entimi maye bi ko begin na ba 7 days 6 days obi wo kora na ne de ba a day but nya ka yebe jija na nsa bodwo ya na se nsem na nsem nyina emoja te se sa period no wo mu no ana 7 days na be free amana wa ye free se enkrofo no no so but do na bozi na menses no so te o ma na aba o ma na jai man tena se bra ana ko pe ye du akwantuo care mixture ya resabia no eya hodo Akoma ko 94 e wo my Ghana mu ye obi e wa Accra ye ne kwashima ye ne Presby Church e na die ne mu hwe Kumasi ye wa Safu Labor Runabout odo ne e kira tonsu kwan no kan fie 12 nsebenku ye odantie we nya brosan so techima ye wa Ahmadie we ne chama UNESCO e na boso pe brekum ye wo na masua station ye wo ban bresa bosan ase pe e na ye wo drugstores bebre wo Ghana ha herbal shop e na what do you call pharmacy ye di nure bi egun a wodi okwa wo se ope akwantuo care mixture aduro wo partner wo yire wo kunu wo mpena ise onso numbi onkwa wo nom na wo yetiri modin sema oboa wo san hia obesan nya bio because nsanso na meka wo yire ana wo kunu ehu bi onkwa na wo sanso na nche se woni bi obi na ne die no enedi kopim se ne die ne bedadi omo ayede wo ye no so odiri ba bia wo yoba obepa wa awo no ntumi ma wo yoba bo se wo so tia na eti be ma wo so tia na eti etimi afeti wani we bo se wani gusu kama bet wo hwa ade a wo hu ade no ema wangase ni padua wo tewa wunia hoto e woni padua mu ebe ma pressure akosoro ndi bebire wo ha omo pressure akoso mo koso a doctor betimi hu aka say infection but aduro wo hen na ade wato pressure aduro so wonum ya na wakoma oje hu ba bia entumi ya we ba wo so ebe ma ni obebire na ba ni padua no mu endi meso so nsunsanso me wo bo so yi se bi woni padua no mu ana wo hu bia entenase kwa dosto bia mo kwa se pe akwantuo care mixture se yare na cha so manto aduro no mfa so bia e maso mawo ene ti bebira anom no bebira bonten amfa emfa ene je oba yare sabia wa yo no bebira wa yare beto so bia so miense ye yi sa ha no nyina firi hodi amawo awo ho asema yo den infection yare mo bebira nyi efu anwoba bebira so wa ama awo sem no kwa kachi nyame anye wadoma wo den sa wo ye be ma o sperm no wo kwa yesi wo low sperm count enye adwuma chise onkwamwa ni nyina awu wo ye oba wo low libido chise uni ahomka bia ma be ma se be ma be hyiamu wo ye oba so asebe se wo hu yire tokwa na oboafu sanse akono no eni ho enti wo sansunsanso we nyina na chire se infections yare no wo yare no bi e wo nipadua mu tutumrika na bra na kwantofo ye mo wo takwa ko was abibiduro fie ko abenya bi ato ye mame abesam e ho antie ko bam e wo nkoko sani ja heba enso e wo go so tamale super light pharmacy ko abenya bi ena wa mumu ni we heba shop abenya bi ato e wo ho ena akra so ko draglin o kanhia mese wa ko hello se ba kenso ko heba na buachi heba router so agent obedia obi oto aduro bia no obenya bi mesi ya chi akwan no ye wo kwashima ye ne Presby aso no ene die mu hwe e wo ho fa yare no bra ubeduru a akwantufo ebetumi aboawo odwunso a obre wo ye be ma odwunso tot baso a odwunso a obre kakra bi na bi aba na waso na wasan ko ni nyina e infections yare na oba se ye gonorrhea se ye syphilis se chlamydia se candidiasis yo oba ye betumi aboawo na ye ka kire se SDF Aston Perform Akoma ko edu a da bia ye bosta yare ohun aduro no ye ohun aduro ho ntima papa man tenase bra na ye ntumi mu a kompo no so ene na aduro na san yankopon ya aduro kofa bi e de aba da ye be ye dance di a manfo ya se omo yare a dance omo ja be nyina wo ha ma wa hunu bi se de ye kan ye tro na ye se pressure anya yare wo pressure se me kan ye infection betuma ma pressure akosoro entrance nka se wo pressure oba ye betumi aboa diabetes ye betumi di common water nso ye num ye to diabetes asekra de amount aba na aduro kra emaye wo asthma ye wo asthma powder e wo ho papa bi kan se do wo ba won kan stroke hu asem ye se stroke yare pa nya asem ketwa ndi wo stroke na achewa to dan mu mesre wa se ema ye mfa nu nkeka bebere basa ya sana ye den
Unya ne fresh ya me mo bombone family ya sabia ho. Ye wetimi aboa ho. Jimmy number no, me number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 your numbers no o friend ba bia e wo Ghana ha on sabe kan yen Nyankopon hira odasenne ye besen ahia bio nyame insha papa doctor dasenne ye besen ahia bio ye hwe ho abasisi ana fe ya betamo so Dr. Mensa what Mensa back clinic na that time na be management one place or na say timimi ye say nyeka o mi move nko efio ba na me mpeni sa cheche mi ye say me bepamoa e wo me madam ho no ba me madam ho no mo ye say so mo diska na my kra na e ko han dan a e chie ni yes ne so kra efiro na be sa hai tie metena ne ho timi ne be ma no kwa adwunkrom e mo ye say obeba timi de mi move ja be ma na me nkwara ni nyina mi move ja no e ma chi obai cheche obai na 2017 November and ye de call me ma me fio sa 2017 na December 87 and ye de worry or the year me ho ade na ne ti hwa e wo me ma de fio ti eti what wa na ja ye ko ba na ye bibia kama e mu wa 2021 na ma me di move ko US so di move ko US no na still na be ma me ne wo ho ti 2022 August ana beman so edi move free me fie adaya oso ontimi ware oma mi muaye a ye ni mpanyufo ni hia oma mi muaye papa bia se bi kura kama koba adwaman bia na se maye boni bia oma explanation bia na beman di move ye no de koye odi akɔhye asafo hon so okoye no so ye ko hokɔka asɛm na still beman no emaye mi muaye papa bia tinya baba ko ene ko kan asem ye friend Malusi ma me no so gigine ni say o ma be ma ni mafie hobi ti akire ya na mmada e friend ma me no ni ma me ni kasa ya kan fom so a be ma ni ti fie o wa ye nyina no so ni obehwa ma be ma na be na sede ye friend atia na so atia na phone no na oni oba ni di komo ba da kire o friend no a wadum ne phone no nti yenim die nti odum no ba menim say de etie bia no ye nsa beka tia ne ye ne di komo na ye huna de kodie nti a besen fiensia mu nie na wawo ma ade agu ho na kaprema sempo a ema yenko na yenfa ye story etoso me yensa enfa mamo ma me mo ahewie wudin me pacha me nyaja Lisbeth Pokuya Lisbeth lezi free hina bai jache ewie de bro me ne ba me bitina ya ne fe no ya wapew ya ne mra ne de togo ahwehwe ne mra ne de say anything togo ahwehwe ada ne fe togo ahwehwe wa no ba bitina no togo ta me togo ba so yi e si to impabo bi e di si so te sa ahwehwe no to ma again ni ja no no mo de tu ni di togo ahwehwe asemo yankwai dia na togo ahwehwa ye ane akwaje ya me nche wo ayi ekropon subiri so wasa ekropon subiri so enti akwaje na me kuru ka se ye ma no ye nia ye mpesi ka ma no kotu aforo so nsa de da bia semti so ka se ba wono wo ye ba ko ba ka se woni be ma na ko enti wo fa japade no enti wo ma na me kuru ka kire me se o so kosi dai da na ma hwa da na ye nsi na do bu sa na me se ni pe mo se wo kosi dai wo di kunwa na di ka ko me so da me ma na wo be ka kire me se me kura se me fie na ye sie no me ne me ba wo si ma ene papa ma na mo pa se sa na tie dia me tire ya wo na se wa wotete fa kwa ye mu no me kwai bia me mama bia na me mama eti ye nya akoro na me se jamate na me ti ja wo tie wo ma no ka kire me se fie ye tire ye na me se ade no se kwa ye na kwaje ye no e se chana fo ba fe se gold wo eti ye to asase ni nya de tu gold eti wo nya ma na me so wo di kwa de nya me ase eno ya no se ye ka ho asem na ho asem si a me ba bo amane na me se ho to o kan no se ho asem si ye no ba no se fia se de ye ka ho asem awi am se hu ano se ka no e kwato ka ma kwa blata
na wo kura de so pe koko kwabna taye hwan eh me ku ne ba wo ne tementin me ne ba ana so kura de so pe kwaye ti makoto kwaye tama 150 million de ama na meboa no ene na ye ana wakoto kai no de aba ekuro obeya ache na sikandi ka ba no so koto abobo ya me kura se me mama me be ya me ka abobo ya na kwaye mbo ama abobo ya na ye kanti wonte ase se me pa ku koto ka de ama me ba na aye adwuma me didie so Maa Akos so aye operation yesi me nya adwuma ya me tifi akore na kakra wo ma kakra di afi de wo ma na be ma ne baaye no se koto ka ni nya de aba de city nya abekire ye wo so wo kwa ba to oba o de ka na be ma akwade ne ho pepesi nyina ti de wo ko wo fere memene da wo fere egwasiara de wan fere ti dora do fere se wo ko me kura ne fu ma ko bo aduru to wi a odidi wi a wo be bante brana no pa ye mrantem wo ye ntuto ya e brana no be sa ye ntu pese wo ye de ne wi o pese me kura ne to ni sika re nya ye de wo de aye ne de aka no ye hunu nam chi yo no de 350 million betu jaache nam chi yo tiafe de gbajuada no ye wo ho a me de mente hwe am kole so anya obi ka se driving bi eko ana bo frɛ sɛ frɛ ye afɛ de frɛ de phone no enko bio nam se na kwa bra wo papa waye lie ni kwa sai waye lie o de aye o de biti ye won so ye frɛ won fa wo si mama ja ne me ko adwuma me ko jaache akɔhwɛ sɛ onya baaya fɛ bebe so wote ka mu jaache di biti no se esie no se kwa bra ta no se wa bodam na wo papa wuo ame na be fridge mu na wo kaka wo se mimi papa wa fra no pe ya na wu wo so papa ye se ne ide so wote aduane ase obi de aba bo ne ko aki na no okuro e ka temanya atwa man sa kwa kwa na ko hye fridge mu na be be afiro bobo mama ne na me be ye di su ko ye fe de ye tete ho sa wo wu ye obi ameka so de ne ka de ma na wo koto ka senko de ba wo ema wo be ya ma na hie ai wo wu obi a meda obi ka se bia ukunu bia wo de ka awo ba bi so bulu ka kire me se wo so wo wu a obi a de bibi ba se me kunu so wo de ka wo boa wo ni obi a ka wo wi ase ya ukunu ka kire o se so wo wu a na dan no wa so da ye hu so wo wu a ka no ye sa ye to na du wo koto ka ne ba ye na ye to na du e de ka o ya me be ka ye ya ye to na du ni wa nwu koto ka ne ba ya na ye to na du na to na duro ya hu di ba ko se me ni Maa Akos me ni kwa yemo na wo ne be ma na ja wade ana se Maa Akos na ka me kan ban ka mete wo ko so ba no ntimi ati ko so na me peni ma 18 years kesa ka me ja no me nya no so me wa no kesa ka ati Maa Akos nka ma wo nya no wa no ne sen se japade ne kwa ye no family de ma me de ba me de ana me ko ba bi ti ene na me twen ene na me twen na me twen na no fa ka ke se japade e kwa ye ne de sika ko tu ofo so nsa ti se gold abema ti mi ne odi ka to ka na ma no so to afu ama wo ene ko sika 150 million bi e wo ho anka wo ba e ko de ka no ho na ja se me wale na o de makọ mo busu afo na ko ko ba bia Maa Akos wo nyina ba ye yo afa de ye ni wie ya enti wo ye kuna ba bi de sem de no sem to me ntoma Akos ye de to me ntoma e fa ene me patia na me ko sie me kunu ye ni wie na ye buka ana la konta ebe gina jom se an ka no mi kunu to ma me bi ben so wan tu aka nwie ti aka 100 million ti mi pe busi am so so de ka na ma me bi ka ye busi apani si ade o maka na mi fa 100 million be so 150 no so ansa de ka na ma me so Maa Akos ma ya ye mi nya du na de ko so ade ka di ka no wo na konta no ho sisi a wo no ene de ama wo bi a wo de ye adwuma na mbale so te wo ukoni wo ye mfie sen ni efie mi ense ni o Maa Akos me pese me hu se bra na ba ma ne wote ye no ena okoware sa ba ko no be kan ho anasa montam tete yansa na wokowa sa ba no da bi se ne ye nyina na ho no onye obi aho ade godu iba ye ya ro odi ka ye odi ho ade na ka me so be ye me mo ade na nya one na te yansa na wokofa sa ba na be kan me na ye so de mpata ye nyina ma me se wokofa ba kwa be kan to ma mielu ebrem se menye ya che ko de wo bia se papa wo ye misie na disi me to ane ma so na wo che ya na mo da so ware de wale enti na wa che na e de ma mo like obaba ne ho no wa ba won so ho bia busia fo ho bibia enti tama wo wu ye no no da so ba ho ko sa ba ne ho se sa me doctor say obi kan say me ni ahode nti na ne komo bia wo ni wo ba doctor say wo ni ahode ne sen
sir. My place in a hammy at Marcus. Ukoye operation. Boy, a hammy pa, just I'm ready a from your patters in 1 year, you know, with a hammy. And a house a wound to many who couldn't nana. The fear of Chini Minibeman nada. Some couldn't know him. Your body out for me, no mobia, no near disappear, however. Look at them says will be a back. Let's say Sakai and Yamia bombs a candy, I said, Kakani, Echo Hank, or Ban, and one with that. Wanu nenyi na no wa na se yade ni ntino ma kwa nyina ma me oba ha oba ma na chese na wade ni gina hostel no oba ha nyina no oba ma kwa enti owu ye ni nyina na mo da so ware still ne wa le na je se obi ka se first na to kwade oba ye oba wo hu ade ne ko sem na me panini ni kwa se ngolo sin awon odi ka na kokwa ye mo ntimi ka se wo ba ye mi panini wa de na je kuma no mpene de ma ne kuma no wa de nwie da kire yi na me bo am da me se mi pe o mi ko ke ya me ko sankrata me pe afie de adan bra okohu kuma no na woni na wo ba ko awie na me ngo na me ne wo na me la tan fie wo na me ne wo no wo ba ni bi no wo ni sika o de hwe ngwala no no wo ma me asa wonti me hwe wo mo ti ba wo me ka ho ti gwadi kuma be sa me wo wu ja me asa me be nyi sa kwa me nyi anta wo ma anya yi wo ma anya na bo akire ta wie to de ne to no ane ho adan problem ne ba wo mu wu we wie ye no mo ye operation no na akoba se wuntumi nwu bie ma na me wu we se ndie firi ho me hu moja bi obesi ne 24 years ni ade wo mu yi wa wo de me hu do wo me ye enti ono wo tie na na oka che wo se ajapade a before okofa sa ba na ajapade be na wo ne be ma na ye ni atwabe ene wo patese ni de hwe enti brebe na be ma ne be ka che wo se okay se me pese me ye wei ema me yire ba ko no na me ye wei nso de ma wo se wa to aka de ma we se de wi oba na se wa to asase 150 million da ma no kuma no ha wo ne na ye mu na owu ye wo ne na ye na sika na aka no oba ne me mra na ye nyina ye nsia ne sika no de nya de wo de aye de aka ani se na wo se oba fa se wo ka se ko me mra oba na ama sika wa we na be man se ko ba wa mo wo bo de woni mo be ka na ni nua no wu ye ne man so apeka ka mo me de ahwe wo mo ani say an ofra no pa say be bra no pa ye si antem why na wo ho a o kan se o to ka e de ama ne bayi na wo de aye adwuma hwew ani jaji de fie wo de wo busuan wo bia ni obodawro so ba ya no o ka kire wo bia pe ya na kwara se si so ku ya nam se wase na de ukuru kwan na akwa yi kai ni wakoto abayi o nam se ai wo se o de ka na ba ya ka bia busuan pe ni system 200 million na ye na so wa pa ka na ma ka na de ka tidi ya busuan obi enu so ka we de okotoi e de ema eno Elizabeth eba ai o de se me be na ti we so de no ni papa ka bibia kire nkrata da so ka ma ko so okoto ka yi ba ye ya wo ni ba si ye ho jachi ya de wo ho ye jachi nti wanti ukuru ne yare wanyale ya wi o wanyale wa so no pa na dola na no pa wa frɛ yen ase wo ko badru spray e wo ba na fom to obo wi a obedi oba wo be dware odi wi ya na wo ba nti brana no ye mna ntem wo wa ye bi de ne wo fie ho be ye ntoto ye no de si efie pe ne wo be ye ntoto ye I said they will say kan wususu say eye obi ene kum no honhom because of car wakoto a wode emma ma ko so me first ye na ma agre yam say say what dada no okoto car no wanyale okoto car na di sense an wo ko ba di be di boso me okoto car na be bra wanim na kasa boso mi ani was me pata boso me ba because of friend me that was Monday na me ko lances office obekwai akojem lances no friend was ko ba na am say da o we na me say da ma so me ko bekwai me ko je lances no say o kamene wo koka na me kan wasem no nse wunya ho de a ene me nua panyin na odi kan wo gane panyin no me ne ba panyin no ebekọ nya kotoka to ene me Stefan na wudo ne ba panyin ene kotoka no wo ne kotu aka ye bibie wi mo de kan bae to ka me ko de wa van chire me ti mimi pia bo te ko ba na ba yi fefo ko ba na me say da na o papa ka na o ka so beto ama o ne siwo no na me so me don fa hwen chire me nti mi yi mani asa no aka ho asema na wo se wo ko bekwa ya de ti so wo to aba no wa frɛ wa se wonim ono ne fan to me manim se ko aba na ka ni dem nti me ba ya se me nwura fie ti fie ofo no so bo ni ka de people se me kire ni nua se wo amu enwo fie onyina se
kama kota man be ntimi me nwura fi o mi yese nwura fi kwabena kana papa kota wonam si yini na da wonam si opie nam si okay enti oba na kana fi kwabena kana ni wonam si waka mate enti ni de we se obekọ onye ho ne man le enwi o so omo the studio speaker na for bi aye to so ye wi no da ma menua panyin no wa fa me nyie hye se kwabena kana ni nam si waka mate da enti okọ man no frem ne me kasa aye no kasa okọ aduru no that time so magic master PJB here me that na church na one na me dey aduma no for so kwabena say da me ko ti me ba me from so pacho da waka mate di mountain ke ti waka so be from ti me pon Monday no so me frɛ no ti me frɛ no phone ye de enko tare chi na me bo mo no abusu afio onso ya mo handa abusu afio ti do ti fio ni do o ti me ka ni ba na me hu no ti me tin kwa ji ni sika se me hu ti o si kwa ma so o kana ma fu na na ane o se ene se ni afrem yo so papa wu amadi na be se free dim da acham me da kasa Monday ya o se me de me ti fio bi de mate na me ka so am so we wa ka mate ti ato so am ho po ti me ka te be se o me empon ko de adun de asa ma ni suo ne de metimi enipa nkwa na mdenam ti ne o me empon e me ti wa ka se ni me ko fo na ti bi ka na nko spe me ka ro ho beje me de kan ko se mbo ma me na me san ba dia no so ntena so o be ko dia achi to ko ku se sa na tie e di wo anya sen o wu entire se na efre me entire pepe no me na ka kire me fo kana ka jem se bo wudo itimi ba ye no e so mo de papa na ire aba be se fridge mu kura wi enti edi on ko yi ni ba no ba be ye entotue na awotwe no na mani hu da to me ko to on ko woni ko to fa se ba ta so be mu sisi no o han me ko hu papa okay ho no ko hu ne papa obeto aso na fe yehunu okohu ne papa won mo be ye won mo tena se de na busuafo aka asesei yesi yemfa sika emeso bibi so ansa na yetumi ageka no nti obeto aso na fe ye ne mpanifo so edi nkobo na yehunu de asem no ebekọ akwakwesi ha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no eno a ena waso eguso awutie no ene afiada wie eye boja ye treaty we kan wa cases miensa ene ede ena wonso beka de afa ho na na kwa kokko memo ha wie na evangelist memo ha nana hire memo ha boko de nana Marco your first story ya mpacho ya no bonidi na so ne din na ya na edoso wo mi se your first story no Louise Ade Louise Ade Louise adia Marco ha mi wiase ne se enipa bienu aka omo adwena bomu na omo se omo be ware ya akwantu ye die nyame ahyehye wo se enye se ba akofo tena ena Paul so kan se mu betumi di anka monye te se me anka nkofa obi ba ena wo se wuntumi enti wo bekọ akofo obi de hia ba be kan ho enti eya akwantu a obi enim efanu afanu abrabom na emom se mu ba be hia de a na mu mienu babo moden se ye be fa weesu ban kakra na afa weesu ban kakra na ya tenetene ye mienu nyina ho wa abrabonim na ye de akwa akoduru ba bi se ye koduru na se eduru mire bi na ba ko se wontumi obesan a eye breo enu an se o abusuya mpa cha o me ba mo ho me ba je mo de hia asmasi mesra mo se de ekono mentumi enti onfa na bra boso na me so me mfa me de so na me so me nkobo de sese me de bo na emom se ba ko ani betse na obehunu nyansa se me de me nka nkyerɛw na emom mebo me mabra bo ne se de me pɛ na wo de megyae wasi ho wo de me nka nkyerɛw se megya wo na emom wo na wo bɛkɔ na wo hwɛ wa mo wa ye bone na wasade akogu wani mu ase na kyerɛ se wo nipa no wo ye busuefo wo ti ho a wo pɛ wo bi bone ye pɛ nanim guase ansa abra wa wonim se wonim wakoma mu wa adwene mu se nipa na amene na ekonomi ntumi ne ntena biem na wontumi nka nkyerɛ no na wonya ne kwanye na wono so mfa na bra bɔ na ɔmɔ ne sɛ de wo pɛ na wo betete ne sa ebitimi yesa o me nka nkyerɛ sɛ me mpɛw me nka nkyerɛ sɛ megya wo wa de me de ba ye wo no ekwan me de wo be fa so no wo na wo be kɔ ebi na Louise wo de ya baba awai ebi wo hye na ne ya
wo shenadea ye wona brabo mu na ansha wo befa ha wafiri so nti Louise ye fra wa wo se chewo no ye de ye beba sa ye chewo ni biam ye de ye kire ye na mom de me ka kire no se ade awiase ni pa ye bia eda yanim wo betwa so aba enti se wo mpa baba wa na mane hunu e bia no no so bekwa akohia ne de obia wa ne dofo obia ewiase ye nam obia wa ne dofo enti besra se wo mpena enne turumrika na kwa kache na busua se ababa we me na mbaaye me be ye no wade me mpe no na asumdue mra na wono so ho nto no na wonko hia ne dofo no ne nye de om be ye mane nkobo adwaman mawie ma akọ second story fighter kunkum fighter kunkum fighter sa kunfum sa na adamu na mo ka kunfum abesha wa me de minima ni kunkum fighter ade oba say de obo o sa ba say yemfa ne nkotena ye busua fi o na ya me nti mema biase wo wo ba na ne bebo abrabo numa pedan ba ko bi ne fa ne tenamu wo hwe na ho na esoa no watu afiri ho unze akwa bi ba wo say me yere minnim no nti esoa ya ne akopedan foforo ne akotenamu we would ne kwotena wa asefie oba we oba we obekuma wankasa no efie okra no wani nka ofie opentokwa ankasa o first one wakoko ya yi wo afiri ho o second one wakoko ya yi wo afiri ho second one dey osenkura adie ma ko so fa nkura no adie wa hunu nsa wo ba be ma be na wo hia wo a obe ehwa tromsa wo hunu nsa wo ma ni nyina wo de ntokwa na ekoho sese wo se be ko third one eno so saa entokwa no sesa wo suban suban bi a abegina wo mu wo de wo mpensamfo ewiase so de obi empensamfo enti mesra wo sesa wo suban na be ma no no so second one ohun se wo ma eno no betena nti wontumi nka nkyro se ko sesa wo ma ni kotugu na bra na wone wontena enye yiye wo ba bia saa enti won sesa ne suban wone wa asete o ka wo se maka na o ka se onye abusuafo na anu omutifie ho no wona ma wo de ne maame ani ma betwitwiri fom enti yeye ko mi ehye ho wo so asemu a wo ntwa so aha wo betena wo che commentator me de wo be ka e be pepe mu ho na che se wo mo aboa wo na se de ezuro enye ize oh ne mo mako be bia e ha mie ne se enkola mie nsem aba ma wudidi na wada na wadware pese wo behunu wo mma ba bi omotie omudidie mu omobrabo mu wo be yemobo besere ko hwe papa bi oba ni shoe chen se yede nipa miensa enan na ebewura mu na ne jeans wafuo no waja agu ho saa no wafuo wo daachi no na ade omu agu ho saa no wo be yemobo se wo ne nam na wo ton nuro saa mre wo yire wo 43 years wo so wo sei wo ne nam wo ton nuro no wo de amamefo wadi nkonkola no ne nhwe wo mu yie na wo de tena hoto ntonuro ne yefra wo ase mi tonuro wo beto nuro na kodi sei enkola no so na eso de ba no fefefe kama wo daache entime de mi tunefo baabi o ton ni nuro nyina no yafra wo enti wonimu asem wo ye kan bra na bepe baabi mankola no ntena na hwe wo mo ade suamu o mo abrabom na mo wo daache ma ko the third one yi de se ye beto aso wo said ya busua wo ya ne busua nyina beto aso na we de nsem no emu ye wonworan dodo efri se car no papa ne dia ni kunu ne dia otoma ne ba ana mo pese mo tena so wo mo pese mo tena so dia mo hwe ne yie se ne ba ne dia mo fa na de ma no na asumdue emra fie ma ko me de wawie evangelist mama enchiate for the ashofo Louis min ka ba ma okwa ware panka sorry fie na wawuro mu no obayi ma me hwe kama oboa kama na enya ade ayi opportunity na yewa me sada mi hunu se ma me na tukwan no afia me se gya ne papa no ehwe me se de gya ne ma me no hwe no enti no obefa kwan bi so no de free for point number 2 em sa ware na fono afono na kwa obefa so agyan no emra ne amamre ne amane kwan so o ontumi enti na wo se wo sheda we patapa e wo di fam patapa e wo di fam
but ma de me kɔ no so ye ni nua sɔfo na waje abrante atena ne hɔ wo ye sɔfo unua se unua ketwa no se unua panyin no ɛna se ye si no wabɛtena wasɔre da asɔre da mu nya baabi agi ni patena wo bibi sisi a wo sɔfo problem ɛnu nti bɛɛma ya bɛtena wa sɛ kɔ afi wo musare sare nti na wafiri wo yiri fie no wabɛtena ha wo musare hwe no agye na ka o sɔfo panyin ye bɛsrɛw yanka hu ye de bibi sisi na sa aware no kra wo na ɔka bɔ mu a san fa no kɔ ne ko huna de kuro nti a aware no timi abasa no wadwane afifia ɔmpɛsɛ obɛhwɛ fie no ahunu ne ma na wama ɔbɛyi ho kyere no so wo ɔte sɛ ɔbɛya na bɔ adwaman sɛ sia ɛne de ɔwɔ nyina so na ka sɛ ɔba no ɔyɛ dua wotu ɛsɛ bi ɛsɛ bra kɔ wonya asɔre ma ne bi di sɛ bra wonya bi di kɔ bɛma wo tiri tena wafe wabra wo kasa wondi bi woto wonya bi di ɛna wakyere obi ba kɔm ɛna ɔhyɛ hɔ ɛna wanya wunu asɔfo na wɔ kyɛ sɛ mehunu baabi korɔkora na asɔfo gye aware ta wo mani asesa menim baabi ɛwɔ wɔ bible mu ya gye sɛ sɔfo bɛhyira so na sɔfo nhyira so nyame nsa nim na menim baabi ɛfiri ɛbaeɛ so ɔhono ma ɛkyɛ sɛ aware agua na egu na asɔfo nso ntimi nya wo hwee bade yɛbɛka bɔm deɛ ne gye sɛ wɔm hyɛ drɛse kuntan bɛdi nsɛm hunu wɔ wɔmu wie ano ano no yɛwie aware ne go mu fa wo mebɛsrɛ me nua asɔfoɔ me nua no enti mesrɛ wo saa fa wo nua no kɔ fie ne kɔmpisa deɛ nti awareɛ no ayɛ saa na ka bɔm na wana wo hyira so wana wo hyira so enti mesrɛ wo sɔfo yɛ ne saa na aberanteɛ no wɔnsa nkɔ fie na ɔnyina toto ayɛmpea sɛ gye sɛ nase ne ba nsa no waba enti maame no kɔ aborɔkyɛ no ɔkɔdi 10 years wonsi fie wo mesrɛ wo masa ɛnyɛ saa hunu nyansa nti na yɛbɛkenkan adeɛ na vows na yɛde ɛyɛ yi na me ndɛ makasa me mamba me ba baabi anya ifuru me ba baabi anya me sɔfo ba mamba baabi anya ifuru ubetu eskal ma mi wia fo adeɛ kɔ enjoy my life yɛ bible no so yɛ ne yɛ no ifuru bi ani bible mu yɛ de tete nkrɔfo masa na yɛ vows na kenkan ne de edi kan ne aka kyerɛ sɛ aware anya ade a yɛ kɔm ahoha so nti bɛɛma no ɛwɔ sɛ ɔmo adwene mu dɔ yɛmfa adwene mu hare nware buroni na wɔkyerɛ saa vows no de brɛ yɛ no over 400 years o emu ahoɔden kura atu na kabrɔfo ntira ma keka nkwasi asɛm kyerɛ sɛ yɛnkɔ ware mɛma ware mɛma na ma ware ba ahoɔden a wɔ vows no kura atu ɛkɔ eti yɛbɛsrɛ ɔbasa fa mmara kwan so fa amammerɛ kwan so na kɔ ne ko gya oyere no wobɛsum na sum no na somdwam na ne tena asɔre dɛ sɛ wodi sɔfo ketewa ne di sɔfo ketewa yasa do ayi yɛbɛsrɛ no mese ma me tiakyira me te chape tena na wei fie bɛ mu na arbɛtra eti na bɛma no kɔ no wafa ne hyɛta gu no kɔ wɔse ɛyɛ sɛ wɔbɛtena da napa mpam kyɛn sɛ wo ne ɔba ntɔkwapɛfoɔ ɛbɛtena da baako nti wakɔpɛ da napa mpam atena bɛsrɛ me nua atea wɔ nte apɔ mesrɛ wo bɛhwɛ wo ma no nkwalaa no deɛ ɛyɛ wo tia ɛyɛ wo gyapadeɛ na maame no mɔgyae dadaada wo sɛ mfie nsie patwɔ fa sika bra koko aduro no watɔn a sɛ sika ba ɛtwe aduro no watɔn a sika ba mu mesɛ ɔde wɔnya no fa bɛhwɛ ɛmfa nkɔware baabi foforɔ na ɛmfa nkɔhwɛ obi ma na wo ma mmerɛ yɛbɛsere third one de nyame adom na yɛfrɛ busuapa nyina ne nyini sɛ busuapa nyina bɛtumi afa kaa sɛ ne sɛ wobɛtua 100 million sala dabi mmara bia ɛyie ne baaka koraa na ɛwɔ sɛ ɔfrɛ nkwalaa no tena sɛ nkwalaa mo mmara no ɛyie na yɛka papa yie na yɛka ɔwɔ kaa nti mo yɛ ntɔn anaasɛ mo ngye nyɛ adwuma ne fa na sɛ ɔka sɛ yɛbɛtua 100 de abusua ɛne ɛni mmerɛm baabia meda se nana yere ma first story no ho nya na sister pia ɛka na ne bo afu saka ya oba na ntinka oja enkra bo wo so na nkɔkɔ tena baabi saa wo sɛ maame na akra kan ntinka abɛsa agye ne bi ade na ya na mema bi hyɛ ma bi ne ya asa me mama oba na nadwempo nyinaa ne sɛ emese na opese nka ababa awai ne ohu sɛ sika wo fie nti oba bedi bi na sɛ de osisusu ye no wanya ne saa na me hu no asɛ oba ye no na nka minim sɛ opese om de ne kwa abrochiro so person omu si dan bi ma no so omu bebie company bi ama no minim na adwena ode call ye no na ye sika okope sika
but nisusu ye na ankoso ama no me hu ne se na odo obey ompe no but ade a na onya free ho no eno ana na wo pe ena anko ne sa ama no nanso so at least ne sister mo ma us ko mo hwe obama omo bro eniema se ton na eja kakra de ba enti ka de be biem na branch ka wo pe ka hwe den ka de wo so ya ne se bre o si de ohia ne se aware so de mama communication eneboa trust communication and respect brana ne mbetna se enkomo kakra o menhu se dada aba ebi amadi agro kakra o makoda bibi wa wo nye hwe o de ane se o de den se o ba wo be wo kra aduane kra so no aduane ahudi na che saware na mo ware no fa so be na wo so eti ho no na wo mpe no mane nya we se ebi oba de me ba ye no ama mi ti mewie ne ja ne kwan pa so ne ko ba bi na se wo se ya na ade be nam na asa de ti asori fie na se ne no me na wo se jima ho fi sa so dem na ate no e fa so de be na wo so me da mama asafo he ya de we de se kwan we ye be ba ho se e fra na wo mfa ye beti aba ho ne abesa na e bia de wo so e ho no me bia na ababa we e bia na no ye chabe bio na me nti asese wo so wo twan ama wa se aba wa se on na aware no baba aware ne wo ma wo ho se me twan mama se aba ene mama ye be kwa asafo second story ne de ababa we ayo oba ko ne koko ne de o che so ka so ka bia nka bi che se o rattle sa wa me tie nyam se sister na se de ne oba kwa abada na me de ya na me bi o ha me nto ma se ne se wo ne na wo se de o se tie bia no wo ne na wo enti o ma de eye wa japade eye wa se de se wo hwe wo ma hu so oba ne ti se na akofa e me hu ne se ye ni suban wo twempra no hu ye e na akofa e enti wo ne ni jai se no o ma de na nko ahwe wo ma na ni asumdwe aba ati aba bia wo bia ye se nkra no mo da wa bem omo bo se belt no e wo ma enti bra never hwe wo ma say story ne de se mama ye beto so me da se papa ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no eno ana waso eguso ada wutie no nyame eya atomo a ochina dai na me amenua bema eye Mr. Augustine ne maame oba apani amako ne dueta fe ne nuama ye de no ebeto empemu nyame ya atomo wochina ya nti ewo house number plus 17 block 38 Mbokrom A line abase na wo makọ penukra bre ewo chede wonu wi Presbyterian Church Mbokrom A line abase eho ne beba besi nkonya na fe yaye no eyie na de chekwesi ada Resurrection Power New Generation Church Otafo Kumase na yakọ na asia sorry ye wi a yase aba betina se be bia memne de ye ewo Church of Mbokrom A line wa abase na ya ba betu ayi no so memne dan nti nyame ya adom a ochina ne kwasi ada Mr. Augustine momeboa na fe ye maame oba apani amako na dueta fe ne nuama yentumi enye na ye ne mpene krabre ajubi no why fe metia Mr. why fe do too much me utun metiem oh why fe do why we do what for no small boy dwuma nyame nhira mo amen o nhira mo nyame nhira mo pa amen because ya mo ye ne de chen se de mo je akra nkwa pa o ye nyame adwuma pa kase na mo ye ne kire se obi esisi obi na mo si ebegina na nya de dafo obi okra osuro se obi betete no wa ayi akira eso ni nyina mu no ye nya kokodro de ye amen kokodro ni no kra kasa nyame nhira mo pa mo ya so pa ne doctor so nkwaje adwuma na mo so mo ye no bana be kire nre ni anu no bia ne yeso nya nkwa nyame nhira mo so na se adanse ankrofo di no Grace gift today say yakura dru baby a na age ye nsem enti medofo pa wo tie me a ananso sa wo hwe me bo modern say Grace gift herbal clinic and laboratory services asoe wonso be ma eho aye last stop Dr. Grace Board one dey osesa wonyi obi ani bie mu a wo dey woni ne meto nchia enchia to ne de eno dey enkonya ho enchia to keke enchia to ne de se o fa me se wadi obi awia kete se ni pakro no a obi a mini aba be ma sebe ya hye ne kateta dun sokra na eho odin ma na se no ma kateta na de hye na chi no still na no ma mu enkoyie ma no
obedre na Dr. Grace body so the papa yen show near shower was a musha me madam wasi cut it na sharing ya nyamia na dum was sorry I would dear dance na last week I said papa na dance ya odi no nya dance wa sika o de beda se no so chair so eni asam man na dro a kire nse wo ofia ye way was a great gift there adia me pe wo mo ho kra ne se ko bu ho mo sa yare o so e ko ya no asan aba we so de wo kwa ne aka kire o se enye we ya san so a kire wa haban a wo fia te bia no ananum wanya pomeden da enti da biara da na pomeden ni sisi ne ho so enti me dofo pa wo tie mi anaso se wo hwe me yare biara etete wo no sebe uyi achacha kwata eni Fred mfiedu no machide ko anaso se mu mfiri ho a sa ohaw nan eno de ode ba e be ka cho se bro ya ho ode so clinic haba clinica e be ka no kra kiro se we di emfa ma ho no na de akabia ode ba e betim na wo so hu de ye ka de ba isa se de tete atempon na no brane haba mana na mi aba wo se nche pi ne e be kire mfaso a wo bofra ha ban mu bofra ba de adwan no ne de emono no se ni titiri wo yo ba na fibroid tetewa wo ta sese bi pa ben na ne nyina manako wo no wo yama na de akakaduro ne pepre kakra ye be kire mfaso a wo akakaduro so ye kire pepre ne sa no ma ne nyina na oba bia hyase edi adanse a wo se 2 months ne o start ye no ne dia na ye se ye cooperate ne amia ye na dom anamia kakakre bi achese doctors no mbisa se na se wo dread man emojaduro ne yesenom ne enfam prepare wo pressure no emojaduro no so na ne moja entimi ma fibroid ne mfiri ho sa na ye den wo se Grace gift for na mete se no mo ka eho asem na me se ne misme bi na me sha se me se aduro no de mam no oso wo se bia na emono fresh one wa blend no anom se ye ka wo yes nyamia ye na dom fibroid na ni amanaka kete scan okra omuhu dia kanimpo omuhu enti chese na ni agye no se Grace gift for there afede o se doctor ne se na sankrofo we kura edie pa na omu omehu yen wo hu se de o si kana asem no efa enti me dofo pa wo tie me mesrew wo so adi adanse ama obi ana ne ye kan say stroke achechire na omo nana odi adanse mom de ne kwa within 1 week stroke no was sorry achese ne poma ne na nyina wuhu na ahoode na eba no last 2 weeks no so o ma ne koye bono ase me se de omo kire mafidie so kra me ye no adanse a esi ne kire se okoduru wa nsenkire ne akese na be ye adwuma mpa omo de ma me ne koye wo se no omo agya no ho se de adrum de enye ye bi enti de e kan se Grace gift herbal clinic and laboratory services aswe se wo ba ni ye ka kire se bra ni nim de e kan san se tete atempo no ne nam so enti yare be na etete wo se ye diabetes a eno kra de emu nkito na diabetes minu aba diabetes maba wa ne mrante na agi ehini e wo ma brabom de enti na wo se ba ne sa first nka beti se se obi diabetes eno kra wuntidi se you stroke wuntidi se obi wonwo wuntidi nene eye den ya divert ya danie ya mania fi akwantempo no tete atempo no ya mania fi hu ne ya ankase ye noma eno ntidi ye kan se ni titru diabetes no se wa ma Grace gift herbal clinic and laboratory services afeye ni en screen wa hu san say diabetes no bo ho a otimi hye osimini aba manum diabetes aduro saa so diabetes wa mesonso enkoda me se say ne wonya de papa so ya bibiduro ane ebibiduro na enso diabetes no Maa Akos ye what type 1 yes ye what type 2 and ye what type 3 not say type 1 wo de ne type 1 na bia wo nom type 2 adura wo be de no wo say wo de na type 1 meanwhile wonya wonya lab ehun say wo de na type 1 enti wo be de wo say type 1 aduro na wo nom enti e basa na te say de wasa akapoma no wanwam aduro no wanom kranke ye enti wo be do Grace gift herbal clinic and laboratory services aso ya ye be screen ye be your lab moja mu hwemu ne ehun say wo de na type 1 a ye de type 1 aduro
eno na bibiduro ne be de ama ama ho ato say type 2 so a eno so na bibiduro ne be de ama e type 3 so a na ha banuro ene be tete de ama na ho ato eno nti ye srese obi biara mra grace na yare biara tete wo no wo ye be ma kra na se so akra de no kra de small oyi tu ne nsem a abrante bo se na me YouTube oyi tu ne nsem a o se no de be yire pa na se a wo de bra ye be yire apagya mu ama afa de mu anu afa minu aba na mi so odi agro na mi se ye di agro se nti wunim se ntimi mpagya mu ma bra ni mpagya ntu nsem wo se ada wo bi be ba ho na mu be pagya ya mo ma memra ho na me say me besua de na wo besua de abrante bi ni na yire bai wo fa na nkasa se ofa se e ka keto bi nka me twa papa ne koto ada ya se oba ye no wo se ne be ma oba ne yire one ne yire ne bai o wo se 15 years ni kunu se be ne be man sorry da aba and sorry da na ye adwuma all right o ma o miensa for 15 years for the past 15 years no and sorry da e no ne bai nto mbeduru ho no e na o mo ko hu doctor ti maame ni gina ho ene oye no say yi na menhwe enti oye na oyi ya doctor de to ne nsem nyasa doctor de dro kan nsem o wo de to ne nsem na ne be ma no sorry ye peje gina so afi maame ni gina say eye no ma na ofase he so we na say mo be gro ye ho aka no ko si me say me ntimi ntwa to 15 years sorry da peja ni mo afi de do owie ya na oni o ma ne call efisio ye na ya no ano no be sine 2 years ni maame no se ni kunu no be ma no enko off biem wo de to ne nsem keke e na epagya gina nti de ye kan se de etete wo bia no fabra na doctor Grace Bodu nyame adoma chede a ode ama no eye sonko na doctor se emfanto obi bia anim se obi wo ho no Maa Akos e ma na san cases e ba no obehye da ba no no abeka ho asem but obi wo ho no ma otimi sebe oso opese oye ni kunu sebe jibi do as I say enti wono ade papa no kono oye ni no na waye tebo waka no ansa papa ti o say ya na ade na say na afa opese Dr. Grace Bodu reverse ma no na obi o ba on pese obeka ntu wo bedru opa haba ne be kire se uye be kire mo hu se wa ya ma papa na kosa situation enti ma na wo mo ye sa de wo mo de wo mo kunu mu e fa sa te bia Dr. Grace Bodu say yembo wo mo kokoso opa wo mo cho ne nsa da ne nsa yem wo mo nyai na nsa ma me bi enkran na ni mo wa pa ne ho ntoma wono doctor akodwofo ne kunu no say wono ba ne ba say why you kun say wo de na kwa no say de ode ya benkwan de ode ya light soup ni we afi de oto de ampa cho mo mo ade sorry na mo fa mo ade enko enti wo bedru Grace Gift aheba ya ne edin no bra ne edin wo ho a wontimi metwa ntro na onko afenso ni titru sa ani Fred mfie dunu machide ko obitimi bedru na ye 15 16 years wasi afen na nya 10 years eno so ya obechew enye sika no na mo madansi a obedi ama obi nso aba ene ayaresa papa ebekoso wo wiase efa bibidro kwa so no na Dr. Grace Bodu wo hwe kumase anom ya hwe o Shim School Junction barakese kwa so ena enkra pumpini mantam so ye wo new Achimota Petroleum Bungalow ye ne Family Life International School ena edi hwe animu ansa na me de numbers ni betu dwa no me kasa mi kan bibi kakra fa diabetes ho me sanso asisu bi esanse ne no ne yare a tete mrantie ne mabawa no diabetes ba so aye be ma sebe sexually we week entimi ma onye wasede ni titru so sanso kra akofa senya bibidro na akofa edro foforo bidro na ama obema no aye off enti wo de kontomre ahahan kontomre ya aye potodi green ya ma ya nya ahodin na de onwunu better leave afra no anonom anopa wi anwumra anopa wi anwumra se wo mpese obedru baabi ni aka kire se wo ye diabetic anaso se si kire e wo mogya ma nunum bi na anonom a sa sugar ano a se beba mogya na se diabetes no kra no ye mo so kra ma wonte ye numbers no
Ɛyɛ 0543 0543 32 32 00 00 30 30 0543 0543 32 00 30 0244 0244 126 126 123 123 0244 126 126 123 123 0246 0246 518 518 003 003 0246 0246 518 518 003 Ye chatwa eye 0242 0242 72 72 52 52 74 74 0242 0242 52 52 72 72 74 74 Dr. Grace Bodu say ochia opa Ye ofa so Jennifer, ofa konjo so ochia na na de okoje ne wofa se okopia na wofa se bi ato aware enum kenye sa na no nya na ho ofa hwe meni mi nya rampa she what on trap picture no fa WhatsApp me Mate meka che so ochia Mate da se na ye besa ye hia biem okay obapa ma mommy famekwe yo etina na ye bi e wa agura samai wo twen opa se bra na hohomo haw ni nyina wo hwe no nso ano nso emfama eduabo eduto ne no me nyina bomoden a ne ko akuafo no a obi akwaje ntwema besi na afuo mu na wodi afeso akoko no wodi no hu sa so papa na nso mfa so wo se onya de free so ne ma no ne nyina na ye bi e wa no aduro e de ma eno nti e ba ne se hohomo haw nyina nso de a ene na wodi akọ de wo betu kwan ho krata se mokwai na fa bibia entoto akwam emfa ema 0243134535 0557667510 Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimo wonone ebode mrane se womb and penis repairer wosiese ma wode mmma so mema de sini trase nyina da wo pagyaginam eno nte bema bia akọ de ba no wo sori gina so renchen se yi a ye de ta wo senso ne de bokiti so asenso kire se bema ne jane na so papa eno ne nyina da one my research e de afa hwahunu sampa entomfom eno nte ya na do ani akyemu e okumase atonso Monaco Junction wani adanse Rural Bank no edi animhwem 0244087687 0279087687 3P garlic mixture enso wa adwama so wei ane aduro no a wamo ade garlic aye kroje mfrafra wa bia enim wamo de vitamins and minerals ahyemu ma se ya twum eno to nya bi no ma eboa pa ema immune system jejane na so de high blood pressure edwojo no ogu nanim ase so etenete ede ama no afa oba ba ma wa kese ama na broso ana wo de no stroke ya de afa na ebo nka ye ana se himo ede wagu fom de ogu nsuo ntentem ene de ogu nsuo gu ho haw nyina da wadro no 3P garlic mixture Piwak Naturals and Adiaba Edrama Shom 0248928824 0201000021 Dr. Mafo enso bema wawo afa ho afa ba de wapa wachem de odia uma wo bia da efo da ni enchemu ehom afa wo de ba no wanya bi nenso akwada no watena fom achem fie bi no wotime so de no wanantene nkase ne emu ayembre ne nan no afon ahia kaketekete am Dr. Mafo sebra enam se wo de awo ho asam de wotenete enti bomoden fa wani chire papa nam se ebibiduro kroje wode akwada ne to yefunu mo awie so a asrambode dwoni ade ni nyina dan so o ma ho aduro papa na chese etimi asia no ede ama akwada bejane na so na ne nante ne nkasaye ana fe so kra no ne nompemu ayedene a ne nyina da wo mo bibiduro na fe obata ni je ayodem eno nti atoso esre so ate abisa basem wone presby school no ene ben so pe 0244 411099 0277741618 Dawood Herbal Hospital at the Dawood 360 capsules abedwama say eno na yede to sisi yade no ase kura kwa emabie ma fei de ene de no aya sasabro anaso sene wode no waposo ene ye wuya Dawood ointment no ene ne 360 capsules no onum capsules no na o de ointment no esrasra ebeboa ema ye bia dade eba honam ne mo no etoase e de ma Dawood Herbal mixture eso etumare de ase na fei obi bia da so wonu mu ato wontimi ne de no so watimi adidi amadidi ayode Herbal shop any pharmacy shop will be a bear will be a da. Yeah, be sunny and 1 be infamum 0244886437 0201681717 no any body man is a session in the drunum. Na so and a Dr. Mesa Herbal Clinic and so Ewokochi one Guinness depo no Edian Shem. Nedro way addition account for papa your friend Samen Retimum Herbal powder. And no and I don't be a boa pa my immune system Nijan and Nashum. A draw way a dra abwa 1 year
kane no na won every frade men ne arefie honhom ni nyina every wom so na asanso na Dr. Mesa so ye ho de bibidro ye de to stroke ya de ase hepatitis hypertension awo ho asemo man prostrate ebeto ase kura e de ama enemu sa ye de any kidney na nansen ahya ase ma onase peja no ni nyina da wo de be ko Dr. Mesa so ye wani Guinness depo no e de anhwe na kyerese kotwi wono a watimi ahwe ne hawo ni nyina da waso no ntempa no e de ama 0271173551 0245958768 Ekuyafo ene ekuyafo samna ewa dwama so no te na hotuto ye ne nchele ye beto ase kura na mse we no ene ekuyafo na gye to mo pa ne no warum kwa haba mu bana sisie ne ye ne yasa no a wo ha no hokura bie mo no ankasa wonya ekuyafo no a wo beda no ano de asrasa ne sisi ne so ade beti no na kyasa wojane na wasa akọ akoto ne kua no so contractor fo ene abrecha fo ne nyina da wo mse ye papa driver fo so agye atom ene driver ni bia bonse asano be frifie no na kyasa wabo no e de akuafo nko no nenam na ne samna no so eboa pa ama nkwadatu kakarere eso ano na enya nkwadan ko atire ho se wo ye pani na redie no ani hyeda na so pimples ne ade no etete wo a ene wo so wodi bi ebesrasa redie no ani natimi ate aye kama ade ama wo dwade wie na kase ate apia gu so na dwu ho ha so a ene ye kuafo samna mekamfo ade akire me aye ye to bibidro na fe so kura ba bi eto no bi ada Richmond Herbal Center ni nko ne semene ahyeta e ho 0249186845 0546840846 ye wie kura na ansa ne ebekọ kura no ene na Karenstick Ventures eso eho na Zahara Mixture, Zahara G capsules afei Zahara Man capsules ene Hindi Herbal Mixture efreya eba ebodro chenkonya eye kama papa Zahara Mixture ene Zahara G ne de wokabo mu a ene mu sayade afede sanso ne meme sawa egumo mema no ho ema no so ahimfie ho ena no adansa wa bi besi ho ema akotie uti yenti da tie na afedi aye krose ya pacha wamade ma onsanka Zahara Mixture ne Zahara G afedi awo asamaye de ede ama no wode ne egono syphilis anasa candida eye noi ene bekamfo ede ama wo formation no eno ansa yi Zahara G ne mienu na kyese wode Mixture no wode awo no so hono no na ade be yensu a wode benom capsules no anopade enwumre ebe bonkonya ewo nipadua no 0246348334 0248569335 afe kwata lake yo lake enti sa ohwe se de ema no so mani abrepa no bia kwaji ne bikini bikini Marco evangelist be bikini Omunyina be bikini evangelist so be bikini evangelist so be bikini hello lie anu dio ene ma be wo na mo so bo huni ema yakwajie ni ani je be pinso obi bia peso hu no ewe fidua mu nyina ye bode mom ewa abono enti bomoden hya no so edwade be na wotwe ya Easter Monday ye hyase anopa no nsia ye gina mu agie ni atwa sone a wangasa abra na akofie we ye single kontakro na aba 30 Ghana cedis double no eye 50 Ghana cedis lake yo lake ye gina mu ye ko dware papa ye ko dware die ni papa enti ma be mido na den na wote ho a waye stiff sa no ono kwano no jama wa bre Akos sani ya mensa ne menamu twetwe no emo yititi no ka chem so mbeba fi abeka asem no timanti ho asem bia na ne ma no obeji aware edi film no yekoye ye bai since yekoye ye bai February menti ho hwe anam se dabi batsa so ache ese me de ba me so mo taitie mo pa ana de me yakra ni se since o move kwa asori ho no asofofo a ebe hia ware no so no o ma gye be ma no ene ne ti asori ho mama ne dan a o ti asori ho nyina o mafie kra be ma ni mafie me hwe nkwara no o mafie me ye me hwe afi kwa do ka che me se me ma me ba ana obeba back meme so no o ma me ko hene because o ma me ko US o ma me aka bi akwa ba bia o me ma me ko US be ma se ma me fi US ba ana obeba back me so pa se me na me yes adi wi a eja nkwala no egu be me so kwotena ba bi be 7 to 8 years na me ba se me baba ka beware a even Maa Akos be man kran ko nyi me back
calling me back crash or beware me you can be no aware so sister me ma me be 2028 no be bad ya Maa Akos send them in me train cause 2028 in Quran almost 7 years asem na making almost 7 years asem na making nene wiem pam cho masem no okay enti yenhwe woni be ma netina enfie sen ansana Akoma FM 87.9 kuma me netina be say 13 years oh netina 13 years yeah because me now 5 me ba panyi kwa 15 years oh nti oye ho ade no na ma wo 5 oye me ho ade na ma wo me last born to so 5 no de ye me ho ade san obi aka ho bi there be 5 na 5 no pachan okay before all me ye wo ho ade no na mo twempena no adwuma be na wo ye me na me trade oh now you teacher oh okay what are so trade me da so trade oh e wo hefa me we Paradise International School School okay wo trade na no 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 87.9 akwedin kwamo kakra e dia fa ene cases ayetna so no 0322498035 0322498036 0322498037 within the baby afrefre Omako ra Maro Roughen Kwako highways bu afili kawati dia ba funta na layout ori no kene sadina woni nana omo amsada bu chawo mu ni chawo na obakui ye besle ma no ebi we se bi ebi se di fikasa so what but be what den so the here on also the camera kemo na mo be figefu a ma no se bu mo be tima kan fia ebi a wo de bi apani ni e wo di fi je mu be be tima kan samra mo kema se bu fi maybe na se hia no on pamra adai bema bebe se ba wate bakrawo medan se papa pe champion within the baby afrefre Maa Akos nta so so na ma dia be ka se fia be guja ma etia ni o ye ni se bi ni si ni na yi di o he na ma ni e ti ni na yi di wa de ma le ato ma no wa he na ma ni mama na o de ada me papa si to na ja pa de se ni du ko tikem Atlantic at the Mamma Atlantic and the Kama, no black banana, but that's a man. Anybody a chip, we didn't be afraid. Papa, Papa. Masuma Santiman Kufia say no tanko. Aba mami man wo be dwafo mo ne adwuma pa adwuma dia mo dia so yani pa na me mfa konya so na mcha mami ba kwefe ne enu nka mami nu mami chia pa woni nkomo frɛ ne nyama me toncha kese ma na na bra gwato no so ase ne ba pani Kufia to ne Mr. Apia mo age bra mo tie wo dendede me nu aba we dia me ye nu aba no be ma no o wa che de na yire ka no ni mi hu ne se no opebibi e wo ba ni nchen e ti no odi amememfe e ko wale wo ba no mini ni se nye wo donti no kokko wale wo ba no nti se wenye nie na wo wunsin kola wonye oba na hwi na wo tro kwotna wo branchen e wo misia na wo be se oba no wanye de se bi oba wen ta wo kura nka wo be gana to water nti se nua be ma so we na so mpe no na oba no wafo na be bi akodi ni fe fa no ko mabusuafo na de se so di oba no ko na de oba no kwan wo fo no ntuno so na wonya ne ntefie mi nu fie miensa na de wo njo wo baby a ididi se emwa ho ba no emwa wo be ma no so to we na to ba no wa fo na se ni bi mu a fa ne kuma busuafo na busuafo nso hu se wo mo de sie no woni ku na so bi be so ni mu obi aso ni mu na last case ni so yes three busuafo se wo bi ewu na eka bi wo no mo se mo ni kurani ni amai mutlase na mo kan je se bi eka ho no na ka no ye di chiatika ye tika ye de ka no be ma mu yes wo di 100 million akomo 100 million ni bia ade no ko mo fa ko to mo ka no mo an use wo mo ade nte se busuafo no se busuani obusuafani so be ba ye nne te fidi na ti e ken e da mi ni aba ko sha papa bi ya me insha papa of akwata 0322498035 0322498036 0322498037 was say bless you for helping people to find solutions to their problems. Okay, nyame insha pa and no message with you but we didn't be afraid free. We didn't be afraid free. No.
Wajopoku. Enipacho kwajopoku ni atusi na tani kwa mame. Mame chia mesafu peni Reverend Masoma Amayanti. Mansina Methodist Asafu. Yourself ni tie dwumadi and so many na bi mku Mr. Pap. Na kakra mo kan se mame. Ejemi abema in fact na adwe odi timo de kwa wale ne papa. Bema wonu obaati who say me fie yenti obi bia say nti na ke be fa kwa brusiana e me fa kwa brusi ene nkokodi abrusi odia na nkobare kwa na gonfi hambo amponi afiba ko wa o mafie adintura mema bi mo timo de ba na wo so fu mo uni abema edi sanse huwe wo so also now Gojiawa Olena. I didn't do a moyasa. Unim say Obano, so pena, Jano, and our young son having. Never go have you. Never go having. Mamma, Persona can't say the Assemblea. Any about minimum power, minimum power. I didn't know what Meda se mame fa de twa to kro jina so ni ne ba bia fefe Diana Beze kaza pita Franco kwa kile na kuna Nsem kwa dia mwana mwenye yake ifani bisi mimi ndio wetu ni lema kama ni kwa na karata so mwanzo amabisi hapo atomka ndio tato ni tano abutiapo ni na bole ni kana sana ndio kile and very say Melase papa ne betumi ademo asemidi Maa Akos nyame ya atomo a adwoda ye besan ehia ebiem sabra busu pani nsem ye champon ene ne sports team na be transfer na fei omodi akotie mu nsem eya Akoma sports atoso